so Otec so twepiri okasa no ma tutu ontoma sase wotie o na Krobea I'm more fire kajagum na yetie o Oman adehye premwato braso se wen so sem avro asemufo wo mo asem wo ye kroje beje previa ne kenkani nyinata etumi ete esomwo wo Otec 1029 Asem Beba Dabi dwumati eso ewen sem no droso che wotwe ho nwin ebusonfo tie bedi emu akoten na betie bi ye bekwa akwatia sabrei de bobo bafiri ho sa brantie ba ku bi a wakire no so ordinance sakoke kanyoma bi ewo this office edichemu ebro ye fira kwatia na yaba soame mazi zone 18 areho sembia si wo ho sebre kasa ikrachi bi da yare sabia a opre ne nkwa ne nsaba ko ate ena ni tifa enso awai ya enya asem ketu akwa na de si ya kofa sa edem die ya bai ewie beboma de na wasantimantem haya atwemampo dua mansimu pamru so akonfromfo ye ne de biara ta behu na wonmo akwakodi awu ni bie no ebsonfo abrosamo a eba edese kwani ba ko onye mfirinhye aduanan enum woponitu ekuno ye firi hono mo ane ekonfinfin mantam no mu opanyin bi a wanya mfirinhye abese aduonum wakonhunu na mu ewo dan bi a wo si a onwieye mu ebsonfo wei ene afro kakra ye ka ho ye beche prani akinkan ni nyinada ede asom wo mo a wo ya hoɔdenfo bra no so se ya wo bu echitom na echa enya hoɔden ma pre na nkroma mu ayeden ne atumi abensem no ede amamo perfect series ngoma no ene busonfo meka ka obi o se wadawruma ena yaje brekan dia mawo na nwoma yi a ye ka ho asem kura yi be hyase bi school yi ene be mo wo mo adwumu abodunko ne nsem awro no de kutomu a na boa maka na je akonwa tena so GS na ka wo mo agye to mu a kyese eye sonko ekwan so your English language basic one ekozi eye je free sansuna over world people KG1 kozi be 6 history of Ghana the basic one kozi 6 no sansuna RME Yesu kakra Mohammed kakra na numpeto so nkomo so kakra wo mo basic one kozi je free no afi computing ya wo mo a wo mo ewo KG1 kozi 6 de ewo ho creative arts so basic one kozi 6 no science maths ni nyinata kama na wo mo ewo na si one kozi KG2 no numerous language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing ninyina ye kama ya ye de bia me kam foma bo se perfect tie no ene ye ti na de perfect no jecha so ankosi frɛ no English language social studies science RME computing career technology kamo so no ene de abamepa cho ene set exam questions awro de bia tudi bodin ene enyo de bia se kutu se ba moko ho terminal ho metem ho kumase ne kwado fo ebopehwam putu je ben station wan granso a danso man first stop on one abu etwa kwan number be frɛ perfect so no awie ye ne worum kasa 0243 299-938 and 0540-7554-659 no one more to me de shab atukese na etumi abo yipa kwajo brako royal enterprise akofa ofrasi nwa no diapa brako eba me shapo atuma pa sisimia onyine tuase deku afitumi ka se bia ne padua no ahoto ni mukura unya turo bi na abo point padua mbesa nso ayesa akura foforo edi padua no na bibia da na kwan mu afi oban fitikro atia kamu a wadavroma edo nso abobie na abo akoku ya de pressure infection sciatica na fe embroyo ye de compasso no bema eni ai se fun chesa se ayi TV po ya akwa no sa pepepe na yoba sai ha dwene timi modwuma se ne fata promise eba obi wo Yerepa FM hodwa sanso eda posa keba mrom no wapi dank mrom misi eba nso mrom sada sak pharmacy patase blockhouse hodwa Otec FM jakon bo hwem na duru ha musabetumi akabi sanso na time FM oboase Techuman so free FM ejoso abanya sabia no ani mu hodwa wormo hye ho benya bia tumi atop Ferdinand's Herbal Danny Herbal top amazing tafo matadis denmu no abrosa no bura mu anansa kabi Herbal shop wodi bia bo bura mu ase okurasi no aduro ne nkura de bampe wo wedi okurasi no obi susu aduro no saa na ye dem number 0244 470067 na when we favor kon atokese Ujimat travel and consult to say bodu tu kwan amoniaka moniache akwantro dodo no aye ayi kana sichi e de ye kan ya se obi atwa fufubo ne sada fo ti kwa be brobodum no na chese ha kudu bia USA na peso kro dia edem trum ya yoyo de aba wo open passport aye na be de ama wo Ghana card ni nyina da ye gibre nya yo e de ama enya de aye no no hu sika 7 kra che so bebre se ticket na peso yo ma wo visa fee no ne
ne hotel reservations ni nyina Ujima travel and consult Edmoyo Canada Australia UK person consider here yebo ni nyina etiama visa no yebeyo afi Poland honso saa na person ko na ko yewa kutansa nyuma upeso ko UK ebeyo jama broach mamu person ko na ko consider here ni nyina de beyo wo mu pese ukosua de na wonye adwuma yo ewo European countries ni nyina Ujima ebenya breno yo etiama mpacho ene won monto kese wecha kwan wo kuma se Northern Treso Bugis Abrosano na Sabros dan wachiri ho no a ena won mo shedi dwuma number na 0552 098298 and 0553 944608 inade Ujimat abonkomo SHS online aba abusua ye call adantam school no ewo abefo kwanchempon so na se ebra so se wabofra no okọ entoaso school SHS ni bia enhwe benkum nhwe nifa de wo se ba wadwunuma ye SHS online ni senti ni se ebiaye wei ebo awofo ama ekatwetwiri die bia wobo wabra wo meko school no ene ya free hono mo on kari sika nkoto mattress on to trunk on to chobos on koto ho sekan ene washing powder detergents ahodo on tobi no akoto gari ne hyeto ne saa ne omani nyina enti saa kadodo na wo bebo no SHS online mo panyifo se wono mo oboa am wo yi saa kan de afiri ho ne senti ne se ntoaso school no oboa mo abofra na kọ ewo abefo kwan so a de ohia eye laptop ya internet ewo so no obetena akire ni fie wadwodwo ne ho wone mpa so na ye kire na de owia miama na bodi nkrata akire se ampa wa kontoso suku no da betwere enso SHS enso hwe no aha wasi no ye tete no mfinhia mienu mfinhia miensa emfie nan so de wo ho no mo de ope bia be ye de amawo na abofra no ege santitie wewie no kwatwere wasi enso hwe no a wodi nkunimdie mapa na eba fie enti ba bia wo so wodi wani che na opa admission ma abofra no eye SHS online na tie national nso se wona wo kire mofra na de won tentan fidie ne so no ya animdifo bia womti abobel womukuta bodi nkrata ewosoro pa PhD ene ne ekeka ho ane kura mpanifo ya wonom de bachelor abofra na de ama ne omanyina konkan enti se bra so se wo se wo ba eto na disua so won to aso so ku ne mu dia ene mpanifo nto kese ewa homayi so 0599022998 anase shsonline.edu.gh na onem panyifo ento kese wo honomo anomnia ne Vitamilk da bia yedi ho adanse de kirewo semfinhia aduonu ani akire ena anomnia we aba amagana ima besomsom pa yente wo ho asembo ni bia abusua wo matena se wo hunu emfasode ani nuanunu ahodo e wo kokko mu ena watwetwe ede ya anu ni diaba enti Vitamilk no o choko wo honomo saa nso na wode kwadu aye bi Vitamilk banana strawberry wo honomo soya milk drink on sabeka anoni ahodo nyina ti national so se cafe sembia nimu enuanunu na ahye mu ma calcium omega 3 6 and 9 protein kakra enti panyine no mo eboa no saa nso na abofra no mo a eboa no mo kra den de double ebie wo madwene mu ema ne wo sua nyina ekoso no na wo mo wedi enso ye fefefe saa akoba ni senti Ghana fo atu agu so enti store na wo ya akofa bibegu ho no mo na ebeto amani oma konkan saa nso na wo fie ho no mo ahoho na aba no obema wo manom ne a eye Vitamilk Transformation with the Saint 2025 Jumadie no afiri ase dada eno ada ne ye hyaase All Saint Catholic Church or Santase Fanchinebra na wona wo di animu amedi Jumadie aba welcome eye joy in the service on paiboku no All Saint one man no di juma asentre da Jumadie ne so no wo se boa me okofa firi twere ne mo Matthew ngomati dunum nyi mu adununum no Matthew 15:25 ho ana okofa asemi firi enti kwa ma urade aboa yen na panyina wo kasa wo Jumadie na so na ye gena no asem so na de abom paye no Father Louis Cecilia Dupuku Reverend Father Louis Cecilia Dupuku ono na kasa ya sha se dada enra medin kan ka choro ejina mu a kosi ebobusumi de toso 9 ya wada ade chi fiada 9 no de watch 9 nondu ni a sha se kosi saade be che ne memenda anopa All Saint Catholic Church or Santase Fanchin bra ho na Jumadie ne ba so ono opoku ade ani mu hwe na anika sem nie wo pese wo ko Jumani bi o pese oba Jumadie na se bebo mpaye na sisika ni ubotuma wonom de basis ahodo sisi miaye kono kofuru bi free na ko bompaye eso yenum na eso asene awiabre ye bepa mu abokase botew ediama boasonfo dum yenu tuntum ba kokoko ba ko asonaba o hene kwabna boatena wiabe ne menua abrewa ba kofichumasi afrin sabru ntwemu ni Asem Beba Dabi asem na nya babusofo asem no todwase yasemfo a wo mo ya benfo
ɛna wɔn huru sɛ nyɛ ne ɛbɔ apɔ akɔ ne mu asɛm no apadeɛ wɔ so wɔn sɛm wɔn huru sɛ yɛ korɔkyen brɛ no so wɔ se yɛ pɛ mu ɛtete wɔn anim na yɛn mmɔ pehwamkɔ pɛ mantam sabra meka sɛ deɛ adagye ni po so hɔ sansɛ akɔtia ba election ɛgye ba busanfo agya wɔnya ba bɛtɛ hɔ ɛne wɔapɛ akonnwa bi atena so yɛ adeɛ tie bi a wɔde atudwa ɛne mpanimfoɔ kyerɛ sɛ MPP NDC ba election wɔn mu kɔ akɔto owura ne skumi bɔn ho mɔden a yɛ asa abiri watɔ nseɛ doɔ enti deɛ sɛ fata wɔ mmerɛ mu no ɛda mpanimfoɔ wɔwɔ no pɛpɛɛpɛ nti ɛnɛ deɛ nipa huru fa so paa polisifoɔ nso wɔn mu ɛbɔ mɔden yɛ deɛ sɛ fata bia wɔ akɔtia ɛne ne nkwado mu na ɛnsa foforɔ yɛ abobɔ firi hɔ ɛba de mu enya paa wɔn mo kyerɛ sɛ aberanteɛ baako yɛakyere no polisifoɔ wɔn de abankaba ato ne nsa yɛ apɔn wɔn ayere no pɛkyi paa pampen sɛ witwa ɛne sɛ yɛ a aberanteɛ yi wɔne ne mfɛfoɔ bi yɛ asusu sɛ wɔn yɛ MPP amanyɔkuo ma mabunu grassroots tuofoɔ yi a bia ɛna wɔn mo de wɔn nanteɛ yɛkɔba na wɔn bɔwura NDC office ɛwɔ hɔ no wɔn korɔyɛ wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ owura yɛ a wɔgyina mu di ama ɛyɛ NDC afa no ɛyɛ bɛna bediako ɛyɛ bedu posters o wɔn mo de wɔn nsa keka wawa swan eti nipa wɔyɛ dansini ogyina hɔ prokopɛ no a ofuru yɛ no sɛ na deɛ na ɛkɔ so ɔbɛn hɔ wɔn ofuru sɛ yɛ MPP mma bi a wɔn mo abɛn dis office abɛtete posters ɛna ɔsi dɛ bi anya police station deɛ mbɔtuma akɔ na ɛdɛ na MPP ni deɛ wobɛpɛ dɛn wobɛpɛ dɛ kora wɔ apɔnkye deɛ ɔde nsuo yɛ dɛn ɛgya no noa na prokopɛ ɛne wɔkɔka yɛ dan to kwako na nkyɛmu bi ɔde ma yɛ ne sɛ futu mmarahyɛ badwane yɛ wokɔ ɛyɛ dɔm kuma ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu a wɔno ɛna wɔyɛ dɔnkuma no pa notani owura Alexander Afenyo Makin Afenyo yɛsusu sɛ mmerante a wɔn kɔdi saa adwuma no na ɔno wɔn na ɛdi ahyɛmfiri kɔbaa na wɔn akɔyɛ muyɔsɛm a yɛ ɛte sɛ nti saa berɛ ɛka sɛ da posifoɔ wɔn mo akyerɛ ɛyɛ saa aberanteɛ yi sɛneɛ ɛwɔ sɛ mmara no kɔ no apɛpɛpɛ ɛna wɔn mo ayɛ na yɛnkɔ wɔbrɛ de do yɔ ne ntimo ase bi abusua bra Facebook no so ne bra bɛhwɛ sɛneɛ wɔn mo bunkam soɔ wɔn mo kyɛ sɛ wohwɛ amatwomanfoɔ binom ne posifoɔ wɔn de ayɛ nkyɛn mu a na sɛ 5500 no ne was singlet. Papilo Yanko T. The course of Hoy. Happy party, them people the first year. Order to stop the Viet. It a flap that the empty man. How dare you with your bodyguard? Fontia Kukrumponie na Yabeswa, Aquatia, and Adania Bonuma, Namswa Mania, Upa Facebook Rosua, Nazo Cane Boys and one, and a pussy for Mefus and Branty be one change now, pussy for Patawamus, as a Saban, Yentijai. Yaka one more de chum say, hey, one I can't the channel, Mosia will be bo, hey, Ebunkoton Zandi, Ovi. Yeah, Bompire said, I mean, a pussy form pim, 5,000 plus. And then go said you heard to me 5,000 and said 5,000 years only 5,000. I was here for you, Frakotia. Now, Yaw Asante Mantam Yamu, Swame Mazi, a zone 18. I will someone a sea honor and no dame papa. I'm an abonnet say, opening be a winning fish and obey said Bianine. Now, on any master, I know Macomazi, Umcosis, you more a car. Na bra nsese nugu so ekoso anu hu se cylinder bi apai na cylinder no de womu a carbad eno okofitani wedding a obehu bi wase e fita sabon so matwam pampro no mu de gum wo abetitim no mu de tututu wase san enu bi ene pai na ebra pai no kratini ni tanko yeye ba bia wogina ho na ade ne pai fae ti se ebra kasa de ne nsa ba ko bonkum no ate na eno da nchen a asanso abie ni ti so enya krachi yanka minim se nipati enyoma womu sa obehwe nyoma pen woni patirim a ode bra Otec 1029 ye Facebook page wonom na behwe woni su ade uni akokoduru so dia na wasan na ekoba ni sei na wo se ye ntenten de ne kopie mu ayare sabia bra de hye wo honom de ne kopie mu e wotafo aban ayare sabia
apomodi adwuma yefo hu se ne krache ni tie so abie no no msi dabi we de yentumi nya ho adwuma mo fa nko kesiem konfa noche enti konfa noche aban sabia na se bri krache no wo a apomodi adwuma yefo gina no so den a wo pere ne nkwa ekoba ni se yi yama ne boni kwame agye ni mbo aten professor kokoto woni adehye bi e wo asemi ho ehunu de course wo nyina abonkomo moma yentie bi no kura nyame ni me na mada waka bi mu ha so me te sound de bia bia explode na me pie because me pie na bra na obutu ho ka na chi no do say sa carbon gas ni bi sa omo to ni me na explode ya abo ne mama so no kura nyame ni mama no se de tie na no odin atima bu ne nsa left hand ne arms no ho no bui na wo he ne moja na pram na no odin tine wo se ye ntem na ye din rush hospital nti ye din ko tafoji initial nke din ko konfano chi ba na me hesi de kan city na me dabi mfa no ko tafoji e bia ho no be na first aid ho no se pe ambulance a e betumi na ko konfano chi tema e beboa nti ye din ko yo mo hwe no ye gine card mo hwe ne kama asana ye train masters ne station nkofo bi o mba ya yare fe no ko tafoji so far de ye din fi so de na ogusu hume ba ko nti no na kakra wo no lokho obeduma na be 40 years e bia wonya 50 dia ba obeduma na be 40 plus ni plano be ya tise na no din mo na mo hu ni plan se na metie lokho na no din wo hwe moja egu fam ho a ene kai ni mukra no me am a witness na wo hwe cat na wonya na e bi kwa se pete se bia sa ne brains yi no ho e bi kwa pie na easy na no din pa wonya cat yi pa lokho nyame nim sebe nipa dadiem ne ewo nipa nso de sa asem tu nipa na beben sometimes nipa bibi wa fatu tirim bibi no be sia ade na odi adwuma na be pega no se spanner ntim be pega no ese nipa mo ben mo anam betima be pega esi magazine etasi pa esi bia o mo se amonfo suru se on be ben but also onya akukuduro na o ben so obi bia wuda na obi bia prada sa ne mo nyina na wa obi bia yare akoda jida sa ne mo nyina be firu mu nso a remo akukuduro a bibi seisi a obenya akukuduro akwakosom eno anam di tum se da bi e wo se ye bomode na ye boa na etimi no hospital nti no me se de ba ya metimi na akuduro ko ye we yo dansini a ode nani krotu wa wisi a na hwene tia santam hunu de course e na yete ne nkan na abusua saa ade ya apaya ye ka ho asem yi on se le weather for no ye wo mumienu ye wo electric weather ana ye wo carbon weather ho na electric one no mu depending on anyina monkane ano ana we mu de no cylinder tia bi na carbon ni wo mu eno na explode ye no na nipa bebere nim setimi pae so hu wo be hu se kwabrane na oteso na o ye ko na obi wodaso ukomazi a otan bi pa enti enipa ntie no mo nhya ne so de eso no atia tie no se na woteso a anko otete pressure na wote every pass a no ne mood oteka mu mpo na akoye ni sei ni enti no sa de na ye tena so mazi na obi da so ye nhya ne so every day say nsuro ye ni hu a ebetimi dia bra ye Elson yento so na yenko atwemampo nua mansim wa santomantem ya pamru so ne yakro no eno eye bia yakura kuma bia ya ehye mpotem ho na bisonfo wo kire se abrantie bako ya wo yakua ni wo yakua ho yenye wudin bonto akakra wanya mfinsha na aduana num sabrin kwanhia bu akronfo akam kafo won padwuma pa binyo prokopad won hia dasania na watoto dewu a prokopad dwuma ya da chese wo twanse to nipa ayekana semkuani Samuel Abanka sana yade efre no wosode wo Perfume abanti efukwaso prokopad wa na konfromfo akote no so twia ram so ama watwanse to na nipa yo dansini ya ode kase boyen Clinton manu eno cheso no akura no said sa kwankoro no eso no wafa so mrebia o hia chese eka de ka wotwanse do de mu adin wo cheso no ano tin boto bike so hu akromfo no eno de ni adin wom tutu a o dan ho ano de mirika edwane ye na hawa Mohammed eye owura eye Samuel Abanga ne yere sabre wonde wo di ayaw ne ni tata koto moje mu chese ni kuru kra so okọ na so ntumi ama okra me kwa ba o wokoi ne mu ama yenti se ne hawa Mohammed wodi njimu I'm so mututu. I'm saying, no one be able to wait. And if I am no that I will be message of no say. Yes, I can be able to want to get me out of change room. To know that I would have no say. And I can't see what I'm oh. I am going to see you are sending me a kid to a dear pretty camp.
as a blood you could not to quiet in the school. For our Mohammed, ya Uvra Samabanga, Wunya, the baby crow, and the Dabichi, and I was in printing qua which you watch say, oh, yeah, what is it? A year 2 to 2, Pop, and I made move, says Miami fear. Ya twice am no so ya konfinfin mantam no mu na mankasim ana yadri wakohunu panini bi a wonya mfinhia no be se aduonum na mu se edadan bi a wosi a onya nwie mu na amanebo ne kire mu se panin enhwehwemu da na di se ne nchi efiri obo ase na se ne mpanimfo kan ne kuro do so ayentena fa akonya nim guase enti opem so ebra no na nioma nkoyie no ana okopi mu mankasim a ono truck ena hwibaru ana opia wodididie nkakra na amanebo ne kyeremu se wohwe no wosan ye obi a enubone ode ne ho atoso pa ena mema yade bi nso udi ninya enkwe no na eno no a enipa num bi susu se betumi aye no ne kan ne ho a aka hu bi ema panyin wahwere ne nkwan eno ada wia be se no miensa enti ya kan hu bi assembly member woni di ne djuma mankasim old nkusukum onumanyafo Emmanuel Kebe din yene na bonkomo ena watch so no hu papa e be se mfinhia aduasa num nie ena one papa nanante a ntomo fa sa kwanyan so wo bia wunim opanyin efre no ofori ya wo ofiri oboase wa firi fi ache na omaye na wo hwehwe na kira kwan wu hu no panyin no se ebre kasai wa be firi mu e wo mankasim enti wunim no na damfo bi ne busuani bi a na waboa aye bi aboa mo matumi ahu opanyin na kira kwan na weni arehosem e free mankasim eba ya arehosem sem kwe no de uri fina esompa uri timi fi ho na wakoda so bia okope bibia behwe fi wako adana nkweso aresma mahana na yede from to break as bon se nyina no ana motentim bia se mpani wormo aka na no aka to ho no ekoso abobu wano yeda yaboafo ase na anase opani antwibo sako labo wono eno sanse mu na napia bonachi dom kwa magini boaten eduba sanso na eye papilo ka ho bi sakode samuel abodwose ankre sam obunyina ka ho bi nda kuso sande nom omota sensebro nom da brempanifo na omu ahwem na papilo tran yachi na osum prince no edema ye fidie no na furuma no ana chinchim no kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohwene kwabna boaten ewemene abrewaba Kofi Chumesi. Dase Branya Dokudon to Yasore, Akude, Akura, Ebronson say what the Asem Beba Dabi. Apomode mapadie, enoane hepa plus Mr. Apomode mapadie, enoane hepa plus Mr. Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say nam sa, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya num bieno. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, one my way, hepa plus mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and one meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, one nomono, to malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did in Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir, perfect series books here. Oh, mammy, what to be mammy, man. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to make in kind kama. What cabrofo, wow. Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear, Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, 1029 FM. A free basic 1, equals basic 6. English, a free basic 1, equals junior high school. Near Band combined store, or when you English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approver into a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear. So could be crabbe to me, I could chew a cotton. How many students? Now, and look at dear, what tip one say, we almost have mock exams, terminal exams, and midterm exams at the master school. Here, one more at 2 4
Putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu babia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. Share. Oye. Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je aduro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Medofopa. Adia bakwa emma self-confidence. And it say good oral hygiene. Enum apomodin. Obey obini ni di nkoma unstretchy. Esanse wonim se nka ana pampa ye fi wanu mu ba no. Oha obi enim. Eti wonso awutie me. Bra by Grace Dental. Nebe hunu dentist. Mo hwe wanu mu mfama wo. Beye scaling and polishing. Na wo sentem bibia hihye mu bia no. Yenye yimpie ma wonum enna ho. Wo de o sene suabu. Tu pesi esiesie. Ne edi bisi soma wa. Bra by Grace Dental. Otec 1029Fm. Tu pesi mani gina abra entua. Ye hwe wanim ewo by Grace Dental. Kakane hawo abubo ne wosimu tokro emoye tuntum umpe ne saa ye twewo ewo by Grace Dental nya ye ho adwuma e de amawo ana wo hawo ne de ye wo se moa bia ni ho by Grace Dental ewo moa e de mawo by Grace Dental ewo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. We remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi ense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti ebo mo bani nya abotre sua de senya ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enkewo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewu hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye disua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fan hu nhemu ne ya. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete onua ori abe. Akusie a oti. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha Yamisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha Wuko tie hefa piao. Adani muguhura ayeye ni na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo
enkoso enkankan ko mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden yo omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwi bi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne kyense we kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban epidi aye tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkire ne duma ne ntumpɔn na ɔmo so fa abotire ɔdɔ ensɛm aya na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ ne ya ne ya ne kire sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no ɛmra wɔn wo mu obi anim ase ne mo yɛ kata yɛ ne ya na ɔmo papa nka wɔn ho efiri saa bre do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmbɛhiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn hoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛ mo adom ne nti amen Mami ado. Who won't say say? So yes. What did I say? Form 1. A dear in our hostel wall, one name for phantom. Can you be a woman for say, nay, more right? But 2022. And then because of me so I'm requirement me and bante me buy. Ame me kasakasa ade ma ko bin tani tani pakona pako. Demu hono no sate sadien. Sema ni dia kwa kodana mi fidedi. No for since na me kan since na sade no sin sade o hema se sema side afa. Ena me nge mi ye di we na ma se ko no me ma si afo. Na me se ma se ko no he sade a onye da ahụike ya mpa na se pa Nti o hwe wase na emfo ye no se wono woda hese no kwese obi ni wada na wo fie say Asem Beba Dabi. na no 11 am the cost Otec 1029Fm. me die like at all ya of false or for soon on me sadie no na by I say me wa ya sadie na me say ya say ne be na me do for soon me sadie. Okay, and your phone say no na hwan na wo fie Na wo fie na ata me ma me ni bo ni na baba ku kan ni so no so kwese ntina ka me no kwan ne wo na misugu mi je fitron no state sade na bu akwampo mi boma fun mi ye de mi prim de do be ba ba tuma o ti boma fun california no e boma fun mi ne bi no bu hoto be ti mi ma se ke de mi su pa no ma na se mu hana ma sa me ba to ma mi no ka tan se na kan ki obia se we some the course competition in something this year kana ma kana no kole kesa ka me kan na duma ba bono na ni ma guase ni o kan tin de be kan dia na ma ye tin na eyi oma ya unya wo no ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo oh mu jeja mo na be flow o ja o bit me ka short we so be ka short enti wo kwa na wo de he na me call the me ma won debate me price no meet me enti wo price no na utimi ko say e be 40 cedis and say be 50 cedis be 40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro e say di asha wo de bo ko soro omo nso atutum isi omo atutum first and there say
first ukita 26 krana utimi bia na 30 cities by 60 ni nyina ne bo akosoro say kire wunya say 50 cities bi at least 50 cities bia this bia onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like no men kan say no ni levels ni share ni so bia ana ono no hu say bia ono bia o share o fine bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi ya wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu ma hu form na wa tumi say we uniska unti wa ka ntimi nko unti take wa tumi say yes o kwanya de ma chance ko ana o short dress mi kura na o timi ka say onya ni type eso omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko bad omo hu omo timi say form we de car escafo la ni bi ni de me na wadi ntimi me nko na o ko ho a eya enka unya omo nye local ne bi anka ope o me me ko na ni de be bo mi ase me ko a sele mi hu be to mi ko an pe mi nu oba be da mi hu be to mi enu ko an ade na me ni je o ni oba da ade na unya free mi oba da dia ase like mi mu se mi hu to mi ase mu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen dawson enso kan ho ndi so ni oba da dia na mo ase mu ato mi mi na sa da wie na mo sa tra se jimisen na ma de makwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia mi say that e dey bia this minister ile okay arafo ni ade hye awia yi yema ye ho ahebio ena awia yi yema ye ho akwaba na yema ye ho ye ahiesia ebre na wie du eye nokre ebre na so
yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna ɛba abɛsom ɛnɛ ɛyɛ benada ɛnɛ yɛ bosome nkonoi ne da ɛtɔso bienu emfimpinu aduonu nummu ɛne ɛwei awiei yɛsan hyia bio ne yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛne yɛde ɛba abɛsom ɛnɛ awiei dwumadie yi da biara da yɛka wɔ afidie so de kyradɔfoɔ atiefoɔ ne adehyeɛ sɛ yɛde sua deɛ ebrekro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awiei a yɛhyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua deɛ ebrekro na mu no yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na awiei dwumadie yi woba yɛn social media handles ne so a dwumadie ni stream live wadama sɛ woba so a ɛyɛ like no ɛyɛ follow ye u follow no fa comment tum yɛbɛkan no kama wɔ afidie yi so ama obi biara nso ate wonka saa brekro na mu no na wo hye ma wunuanom nso nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bitie na wonya bi nso ɛhwɛ awia dwumadie wutie live ɛwɔ 102.9 Otec FM so yi yɛsan dem ɛwɔ yenuanom ɛwɔ Spain monitor Be Love Radio ne so mo ena awia mu tie yen na mo hwɛ yen wo ho nyina no Nyankopɔn nhyira mo na wanya mo kɛse ena awia yi oba United Kingdom mu a ye wo GN Radio ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio odum nyina nso wo UK man ni mu awia yi sabre yi a ye kasai onum abo adem onum abiebiem ye adwumadie ni twagu enso wodo ye wo Kings Radio ene ni TV opari France abruchiman ni mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchiman ni mu ena wie wonum nyina nso abadem abiebiem ye adwumadie no etwagu me de Krobea Nana Yaw Asante ena wie oji amanie ena wie apesemakana nanie ena dai Krobea jata mene wahia ewa afidie so a ye nyina ye ba besom ye nyina ye ba besua de ye nyina ye ba be kyerɛ yɛn ho nso ade awie agya kwa me ma ha na me je so ebru ompom te sɛ adumara ko boss bibia ye kama de ade akyi de sɛ ye de afe yeah de bia meka ode nenso akyɛ yɛn krepa ye de afe a ye kan enu awia sɛ ye pon ye krachi bi magazine ya kwa me agye nim kofa ba ye onka bi nhyemu wonde onim sadwuma no woko ye de kokoto onim se sampo ase nka odwuma nkoko na hwan na nim so woko wu obekọ so mi ahaya mi ko wu na mi di so sabe ko ma kwa ko wu da bi ye se ba bi a aboa no odidie no ye hwa na ogena bo enti ene saade kyewa fasedama utredi ampon oba de akyi ame wo ho akra me bo ha den enenso eye benada enenso ye da foforo awie yasan hia bio ye ba besom na enawie yi adofo ne adehye ade bi wo wiase eye ahye ne nso o hye ne nso a ebeboa wo enena me hwe owura bi din ni din no eye suronipa ena meka se okọ America mamu a me wo mia menua bi nso wo hɔ a ye frɛ no surodi oben wo na ni nyina ba behye suronipa ni mu hwɛ waye nipa na wote ase yi wa wo nyonko nipa te sɛ wo a ene se so usuro no sabe me wo fa kwa me antwi ɔka asɛm bi ɔse enipa de enso ye nwene nam tie enipa de nipa de o nipa de nyasam ketoa nipa de na nipa de wa kwan huduo bi so sebe okọ yenua no mu atu kwan afiri o man Ghana mu akotena man hodo so a okọ adwuma ba oba be hye ne fie ofiri ne fie a okọ adwuma mu enti sane enka wo Ghana ha ebia ne nua bi nie ebia ne dofo bi nie ebia ne yire kura ne mabe kasa na sum ba bia yi ono nko a ne wo ho no sebe onya ne saa eye from fie to adwumam to fie enti saa nkofo no sebe obi wa akwantuom na so ofrew
na ono ye free no oni wo di nkoma wo hyeda ne wo di nkoma enya ne kasa de wa o wo pede odi betwitwa na dwendwen so oya nkonam make say senkanipa ben no a nke de anya bia no obeka bibi onso obeka bibi ye nyina ye besere enipa ede enso ye nipa nam me ehwe akwantuo mu aye nam yi mimi fra dance mem kumasi Krobea imu sabe me nko amenam enti sakwa akoba se me ho akere me na nye mini abna minta ena efa kai edi afri adanse no abase me nko na me nko boa me ba yawo na wakwa ahohie bi mu a eya nkonam se otumi ya saade no de mame a enipa de saa nete ubetumi atoatoa so a nanso enipa ne da de nyina no saa enipa na ne se usuro no odwomtuni Yaw Sapon ka asembi ewo ne dwom o se ne wone ne kɔ na wone ne ba no ono no onyawo a obeyew enipa de de nanso suro nipa onu adasani wo wiase a wotie yi suro nipa emfa ho ne de nipa yamao setede nyasuro ewotiko fama no adwuma wura kora a wafa wadwuma abosome so a wotua oka no suro no oma wonsa kwa no de nanso suro no kire se obi nye bibi mobi wabra onyamfa so a wonya firi so suro nipa na de wotwe se kan na wode wo maame no se kan no ewo ni ko ni mu no wante ne yaw kosi se wodan nani no hunu nipa se kan ni kura no na wode yawo no suro nipa no nipa ne nyawo a obeyew enam nipa nti na wo gini di hwe wadwuma na kosi se wa aka wani eye nipa o ye nanka me ginipa somasi ana wo bintin di madwuma yi me bieye me de hye ne nsa se wonyo wo de fa na chi kohwe wu sika no o de akwa bie ya wo woni a ebinom de sika free amanone me ka sei eye ni nua me ka sei eye ne maami bi ne yiri bi wo se gi fesi dan fesi fie ejapade fa ye mame ofri amanone ba ya edanfo da tantan bi obi kura de wa anye hwe fa na chi o de aye ono ne de suro nipa onipa da sani hu ehu onipa da sani nipa ni nua nipa ho nya ne mobo enti na me ka kire one se suro nipa enam nipa nti hwe yade bi abeto so ade we die na nkeni me so nanso enipa nti wo de amienhwe awadiem medonwo obege be ma ne so odo awadiem oba ne se odo hwe ene mojabro so yade a wanyi eye saa odo no a nanya se no so odo wan fa suro anhye watiko tie misi suro na wu suro nipa no fa se suro no fa hye watiko enti sa wodwene papa kakra na wohwe na se suro ne ya pepa kra na wayi kakra firi watiko na de aba aboma so suro nipa fa nipa suro ne hye watiko na fa nante enei wanya pressure eye nuntia enei obi dem konadua fie kohwe eye nipa a wagi nipa diye wan suro nipa nya suro ama nipa anhye na tikonti ene odem ubusa no obeka se me se magi nipa pa di bio sa abre na nka wa akwanya se obenya suro di ama nipa na wode sa suro na hye watiko wanya ne santie na odem adwuma egu aware egu eye ne nyonko brebo pa o ene okoka na aware mu asam de kire no ye mimi kru die be ma no obo ne homodi o yada sorry se ne Ghana aye tari sikani system imu wo kwa wanya nto okura enya 1 million enya 2 million enya 5 million sa hwe me die ne die wo kwa 10 million wo yitu ho no wa ye jolos no akọ bobe ma ni minim we die mentumi oba bone wo ma me pressure no apam no ko
ye de oka 10 million ma wani bre ye nukuma se nyonko baba be hye ho suro nipa na wen suro nipa wunyim nche sa suro no amane na watiko odwene papa bebre na wure ye afi ho a na wakoyi sa suro ni kakra na de abebata ho eno beboa wo wo bra kwantio awia Krobea masemu eni awa de achi ame akra simakro Monica sa ye na nyame ase ne ye nchia ye tiefu nyina titiri W1 afrancho ni Bronco new site ene mo amoho nyina mo biem akra ampa Krobea Asante kotokose edua ben na etwie enti ya wose usuro enipa ana se nia oben wo efiri se nia omen wo no ontimi mafom na se be wo aponche ana wodwan a onye nipa no omeye wo hwe na emom nipa wo ye wo seso no ono na suro no na edua ben na etwie no eye edua bia ye fe na dutwie na edua dutwie no enye dua bi din na emom eye dua bia eben na edua bia eben na beka atare so na etwi kikrididi no eno na ye frɛ no adutwie enti sɛ etwi saa kikrididi no a yanka ne yesu ano sɛ wokɔ afuom na wonko na wokɔ bia maame adikan wo se bra na wote saa edua ne sɛ agi saa kikrididi no a ɛya wo sɛ obi na ɛbɔtwene na odimirika etimi san dwane ba fie na de tie ne sɛ ebra etwie no na ɛho no wotere na etwitwiri enti baabia adutwie no ɛwɔ bia no dua ne tare ho a etwitwi no obonse ho no ayekuro na ho no atwitwa wotere enti no edua ben na etwie no ɛwɔ mu sɛ wo mo ben na so wo mu twie no no wo mo ho epra enti nia wo ben no ɔne na betwi no ɔno so na bepra no di owo ne manche ne ba bi no obukura nka no na emom we die ne oben no ntisa ne te e wo wiase mu enti nipa oben wo no die o me wo no wo che se me fa ne se udi ka hu na adi ka adwen bi se ni oba die misuro no bi se minini ba bia wo na so Krobea ba wo hia na nim se o Krobea de minim no enti ama wo nsuro na so wonim adwen e wo Krobea tirimu a wode ba die waka secret bi a che no wasuma asem a kire no na wusu se oye papa ono nko ananim no wono na duru bre bi a wode ba begu abonten saa nipa no na suro no nya okra na oka se me wo beka na wayi ni nyina begu ho eso na wo gini di se wode wakoma nyina se nipa asoma zidie enya de obeka na so duru bre mu ode a ana ebre se mu no ono mom ene ba beka ama wo ho akire wo enti wo se nipa no wo hu ni se wonene nam de obewo de mpo wo se wo do wo no mpo no suro no meda se eburu awia bossman gh osena na ya Krobea Asante mani age pa se ne mahunu wa ha na me bom paye dako nana meba na maba abesra wate Yankopɔn nhyira no abedwafo pa na wontutu mu anamo enso mfansie ene yigen oduro ono nso wa ahoma ne so Yankopɔn nhyira o foreigner I am foreigner o say good morning baby awo o chiache ya tie bro na wiei nana ya Krobea Asante medoma na me nso mewo na me maame akra onfa odwumadie ni agrokra wu o wa dansemamu atweboana na Asem Beba Dabi dwumadie ne de nana Krobea onfa ni agropa Yankopɔn nhyira o pa nana awiei kwasi airline nie na awiei me nso me hwew Kofi Sokoto o se nana Krobea me nso me wo Bahrain na awiei dwumadie no yenso ya boade mu ha akwasi no si heat on them nana Krobea ya dokuro se wa nsuro nipa den pa se nipa dasani onsu betumi anyini ache Isaac Davis was good afternoon we are Krobea no abedwafo nyina amechi achiamo na mebusasem mpom etesei saa na Kofi Williams enso ka o se Krobea amechi achiamo yi na mesre odoma nkoma ne nso nsem ahoden de ama one wabedwafo da ne da adwumadi a monso bode som Robert Bafi ono nso wo Mexico was Krobea Asante yi we Robert Bafi nso nie me nso me monitor show no Yankopɔn nhyira o hello nana good morning anyanyambia wompom te say United States of America bronze
ene yenso ye wo George na frifa enimidin Nana Krobea ye hwe show ne pa ene Pretoria South Africa ena Nana Kwasi enso wo ose Akra Krobea ene wiei South Africa for yenso ye ka ho Nyankopon Israel Nana Buadu nso wo New York US ene ose Akra you are right 100% right se wensuro nipa Nana eden pa de mawo Esther Safo akre Miami nuaba ose good morning darling anyanyam bia wo hote sen enne me nso me ne mabadwafo yenso ye twa ahia ho ye wo US mining nso mu yenso ye monitor show no live amango abasifunie ene ose Akra ya Krobea Asante ene wiei yenso ya join Nyankopon hira wonya okese na wontutu one wabadwafo anamon emfa ensie ene wiei adofo ye wonsem ka na ansa ne yebekọ na asem ne so no ena kakra nie se mo beka ya ababa wa bi a obo abusua bidua ema enipa nan ahwere wo no mo nkwa na Asem Beba Dabi asem ni beduru yanim ye hwe the structure and the nature of diabono na che se ebekumpa enti sebe ye di animu ko nananom anim ema ye kohwe sebe ya sa duabo ye nom ya hye nso no ebefiri hwa ma abusua no ho atọ won na anumu ene oba de be ma enam won so ma asasem we ne ba ye no ba ko de agya Moses be ma no ena ga na wono nso ebro sa anua no wono nso de mamuna na be ma no ena mamuna yi kire se oba banyem no ene oyi nanima no ti ya ka asem ni nyina wie ye koda na edua ni nyina wie ye no ena agya Moses ne nso ba be kire se Dabi akwada no sebe enya ne ba afidie ya asokra wo kan akwada no nya ne ba enti mpanyimfo mepesa minkoye die enti ye de asem no ni tofu abo ne se ne yatie nyina hye se enne benadai ye ko ni akofa samproso no na die ni no asu edie na asie e wo sa asem ne so jataba na medas ye ncheti fo na ye mo makwaba mra Asem Beba Dabi so ojo so no kre enne na esese ye ko na ye wa ha na agya Moses e baaye ebre na ye de ma won no by 10 no wo ha eduru ho na ye fra abaya na ye nyanti ne brother no ni ye nya no ana wo kire se wo so a wo twen wo mo na ofre ne fada enya no e de tu wo mani me se wo mo wo maduru no so abaya na se ne yem eye ne ya enti mamuna yam ye ne ya mamuna yam ye ne ya enti Yakopon ya ne ya ye ko ye DNA no mamuna yam ye ne ya mamuna yare ne aha men kaso yare ne yam ye ne ya mamuna yam ye ne ya okay enti obesere se nyame ya adum akina de enu na ne yam ne ko onsa ti nyambo akina okay yenye rebooking na yen fan share nyambo akina no obeba me akwakoye ti agya Moses abaye na sede de ne bibia maye ti nyambo akina obeba na yakwakoye e de afiri ho okay enti atiefo sa asem ne nso no enti se akwada no ye agya Moses ba ana enye ne ba no o de ewe no akere so a by say 1 week plus 3 days bi ana 2 weeks kwata bi de na resource no abetwa ewura akwaba bra wanim munye ne ye ma no mame mumani mie ne nam biem obiem a ebetumi aboa na ma na ben onfa ne ho kra nto eyi ne so saa na yehu sane ebekọ ye fra wo sai mawura pa che fra me Mercy ofori Mercy Mercy ufri he ne ba ha ifri ni road Swami New Road Swami pa chan ehwa na ufri ana wote ho ehwa na mete na afri he etafo ufri he pa chan me akuapim ni akuapim ufri akuapim Krobea so tosen na Asante mamu de akuapim obeye de wa Asante mamu
pa cha me maame mo na ebebo mo ho adwa wa ha nti me maame mo na atena ha no me dia wo ye wa ha anti ya wo wa ha oh ene o ya Asante ni by birth o ya ka history ani ya do be ma akuapem na emom ya be wo wa ha ne de ya ma Asante ni by birth that's nana okay awiai mercy ede asem ene de wa ba yanim hanya abotre ma ho sha asem na se entu nsim finfini sha ase ni yentio ede ene de wa ba awiai de nana poko ma wati efu nyina ha ojo so na me pa cho mi hu abrantie bi 2022 na me hu no ena ode opasem to me nim me nso na me ton aduane wo magazine enti aduane mu no mo nso ono nso ton paboa no mbeyi hose bi wo ye baabi a eben baabi a me ton aduane no enti obeto aduane wo me ho obidi wo me ho ti eno amu na ode opasem to me nim me nso no kasa ne mu na me madika wo ba ko dada na me ne obi wo ho ena otu kwan me ne wo 6 months pepepe na otu kwan kwa abruchi ko Germany nti sata na me ba no nso wanyini kakra mimi hu abrante na me ba na nya 12 years ti na watwe de okọ Germany na mfie dumienu oi Germany no okoye no yare ne man no yare asa okoyare nti mimi ye ma adwen se metwen no se nkanya me kopon ya adom na nka ne ho to na me anya ma adwen se me ni jai na me koshi awe ne na ode opasem to me nim to ode opasem nti yetete ho na me ne fafuru ti me ne fafuru no me ko check na empabo awura na obese ope na anu ya no na ne fafuru to aso me pa cha nti me ne fafuru no me ko check ni ese ye ntafo ei de obo ade epeni bia enti entafo no na oba ma wo ba kwa me benya 12 years na yankopan ya madum na ma fafuru na me ko ye ni ese ntafo anti na se wa me an obia ni ho anko ba ko yegu na me ye ma adwen se ne sa ade a mewo ye nyimu enti ntafo ni mu na menene wo hwa na ntafo ni wo hwe me ma nyinsen ne me wo ye yankopon ya ado na me wo fa me ho fa me ba enti me wo wie ye no e na obeto nkura ni din e wo fie yetu no me baby me ma me mo heman nti ho na oba ye me ye bibia wie nti ye bibia wie ye no e na ma me ka so me ye me ho ade e na o se o wo yere nti on ntimi ne me ento aso biem be ma no oto nkwada ni din wie ye no me ma me okoye ne ma me ka se obe me ho na o ye se me nwu wie me wu wie a nti me wu wie na ma me mo frɛ no na o mo ka se so wo yere de ne on twe ne ho mfiri me ho and so still na there be another so eba ho oba ba bia mete no enti yetete ho mo won tafo ni wie ye no o ma me mo se o wo yere de a on twe ne ho mfiri wo ho na won so twe ho firi ne ho e na be ma nda so ba ho na oba na obe ye dai so obe hwe ne ma o de obe hwe ne ma e na yesan nyinsan biem to aso nti nyinsan biem no ni esata no de tama me nyinsan no sata na ntokwa aba me ni mienu ntem enti me nyinsan foforo no ma mo na mane enti yedi last year bronya ye twam yedi bronya wie na me frɛ ne ka chance se ni na esi de na me ne ehia nda no saa de na me ni ehia nda no baabi a me ye adwuma no me won tafo de me gya aduane ne ton nti na afi me tonton me ton sprayers for ho ne ma yo omo spray cars me tonton tape ne paper ne nsuo ne saa ne ma no nti adwuma mu ho me ne bra bi ye free ho masters for ne ba ko ye free ono so te saa baabi a me te ne saa area ho na nti na me ne be ma na me ne wo ye na me ne wo dem e na me nya akọ ko ne ba mienu ma mfa na ye saa bra no saa bra na nso na me kwa won tafo no de ye ko hospital no nti onim saa bra no nti ye wo fie ne na bra ne baaye me ne be ma no wo fie na bra ne e baaye ono ne baaye na ono na pie so ko private nti ono ne beto me ne bra no ese ye wo
edem ho enti ose se me manyem na me nka nkyere ne entem de na me ne bra ne nyem enti menyem ye nyina wanhwe me nyinsen nim kopem se mawo a menya 2 months ni nyina wanhwe enti me wuwie na me se saade a me ma me mo frɛ ne se saade a nko me wuye no ko mra fie na nko mo hwɛ asɛm no na mo nka o ma frɛ ne mpremi no so wanko ode ne ode kyena ode ne ode kyena wanko na me ye se saade a me nso me 30 Otec pa nkrofo do mo nsɛmba me 30 na me hwɛ na me se dabi bra no kwase abu na opesu obu me nti me ntena ho ma ne mu me saa kwase abu we ena me nso me bebe Otec ha na akra ne nyan yenye ne die ani se nso ba bia metene yetu ye nti won han dan ma ne ma eno ane ma asema na me dia ba ha wie tobo se entafo no ohwe won entafo no kra menye me ye no ese wose na dwuma ase enti eno ano odi yi ne ho ano se na dwuma ase enti ese wonya sika enti ese ble ne nyina ba beto me so na tobo bra oba ye beto se one sa master na ofre ona wanfa ewo dem ho no obisa ade yi enti no osusu se eyo no na nyemo wa musa na hwe no ono kra owura hwa na bra ne ka se akonta e no ono ne tena ase enti bra na obetena ase na bra no nso sorry cry me say baby a me fie ne wona ben adwuma no se wo free he kwa te senka wa free wa pia free Otec ya dru menhia enimu ha kakra bi ha ben ho enti bra no nso nam ho na wo kwa adwuma mu ho no ba ya obeto wa musa na hwe na be ma yese twon ho free ne ho na oba me behwe me ma eye dan na wo san ma wo ho kwan ma ne nyemo ana mimi hu ne se be ma no menya akofa na wi na me mpese mesan akofa be ma ho fra ase na o ma no enkra no obia anya op na me mpene sa me nso me ne be ma tena anye se be ma no me ne na gya ya ansa na ene ne ma ne ba sa na me mpese me ma ne be yese we papa nko na se wankasa wantie o ma me mo nso asem o eno ne me mistake a me ye okay enti bra wonyemo wo no na ntokwa aba mo ntem die na ikofa asa ntokwa ne bae eno ne die saa time ni mu no no se woni sika sika sem ne ma ntokwa ne bae ntem na me se me jiska akotwia nkura ne school fees ode ntime mama me block no ofra ni bia oso woni sika ofra ni bia oni sika me so saa ta na me so me ho kyere me ehoni mu na hu se wonyemo no enti yedi Christmas ni mu no enti ofrefre sa actually no ye me voice message or WhatsApp say me die mama say me ne ba asetena me ye ma adwen say nka me bedi die ede na eya wa bade a me enti emu no na me say eyi ni free blacklist na ofre me enti yedi nkomo na Christmas no ase o send nkura ni sika nti o send nkura ni sika na esama ye free na me de to n'anim enti onyem di abosome sey ansana o ma na hu se wo sa anyem me pa cho e fan se 4 months abosome nine na edura January ni ma na me born na ma ne bo ono no nse se ono ne na asem ogina so ne se an me man kan kire no na me 7 months na me ka kire no so o ka sa dia na oboa sa tam na me ma me mo frɛ ne se wasan ye bi omuka so onche ne ho mfiri mu wasan ne manyim biem enti me kura na menyem na nim se bi asuro bi ntina me ma ho ntina suro bi na ebia ode yesa enso still na wose akra no enye ne ba bye me ba ha se no me ba mo ha men kan hasem okay enti se di onu gina so se enye ne ba ne akwada no wasan ba fie me se na nka me se men kan hasem o ma ha die wogina so se enye ne ba ne akwada no oni ni mienu second born no enye ne ba na woke wo amienhwa de o sikasam na akofa menteme ho ase aba wo ne be ma ntem de ai na beka oba se wo jiska free be ma ho na so so ni sika kra na akasakasa e ba ye no wa block no na obota he pa ne se intia na what the sad ni di me nti na ma me block no
enti o block no ene uhunu nyinsan no de ene di nkan bae question ya be busa me what ya say pa so nyinsan de be ka se nyinsan no aha me block na ansa na me hu nyinsan no sa me ka ne sa okay enti immediately na uhu ye no de enti na wa mbie anmo na mane se be ma de aduaba na obedua ye no afifio wa mo ne sa mane na still wo course block na after 4 months ansa na wo bo na mane mimi hu ne say mene nan ete ho mene ne wo ho na ne ne wo ho say ne ntwa we de munkuse wo magazine live bi o magazine sebe asem we ya mekan ema eton nioma wo magazine enim de mekan ene mema eton nioma anaso wo no munsu didwa e wo magazine ensu nim de mekan me wo ye mege na wo ton ade wo magazine a me yembe hyehye da bia me nuano magazine fo awia me chiachia mo de mekan omo temase de mekan enti se me na me ne wanyem na ye hye ho nipa ono nso ye adwuma wo ho bi frefre wa fra wa mfa no atoa wo e wo fia de na no oba be pentia you get my question proper I take your kana say enti no obepedi entia o me peshe but me de entia mama amfa ne say na de entia no kra ne ba ko say de entia magazine for mu pehulu enti wo fra me no e no no so nye first time o de aba ho no ota aba me ho ne edi nkoma no asori no ko ati ase enti na me minim say bia o fra me kra ma anwene sese obeba ho na me hu say oba ho kra wonim no oba de one ukunu ana wo boy wo ho na wonya call na wontumi mfa eringe bele e wo mema adwene mu owu se me ne wote ho na me mpena ne wo me ne wo ma na me wo ho no wanya call na wontumi mfa se kire bibi o maame be ma no wa suspect oda wa kan de asi wanim da se o twempena wo machi won kan bi kurada won kan bi da enti de na be kan be ma sebe na adwene mu da ho no one wa wontaafo na tawia eba obebie na no akase enye ne ba kon ende on de kon na ogina so okay so ogina kon ne so de a enipa no a ofre ye no wa ma na frɛ no aka kyerɛ nse o akonta sɛ ne ofre no we nye bibia ye me na me frɛ na bia sei ni sei hunti na ma me frɛ oba no onipa no kra mpo de na ma nka nkyerɛ na akɔpem sɛ me wuye ono kra eye ne ya pa sɛ onam ne so nti abasa eye ne ya say ono no enye saa motive no de bae but saa adwen na ono anya ama no enti first 4 months ni nyina na obi angugu so menye me nyina na me ne na nada na months ni nyina me ne na nada enti ubakitwa yi yanyem no ya angugu so da bi da oni na nada na anu obi dada se o ka se when gusu ntina me se me na nada na won so o ka se oni na nada ntina me nso me gusa se na anu obi nso dada acha da bi me ni obi anai ti se die so onu nim se nya ne ba o mesin ko ye die ni me pa chan o da so ne te da bi if se me nye me na sa asem ne ba ye ntem ne die ni nti wo bi oni ni nti bio ti ono nso atene ho asese eye tena oba bi no ono nso ntena ne ba bi ono de minim na adwen de nana ti se ya no one wa wo miensa pa chan ye dwantaafo ni mu a one wa wo miensa pa chan okay na wona wonim dada se wa ware ansa na unhunu no ana na minim dada menene betena aye no ansa na ogbo mama ne sese ni sei sabre no wanye montaafo no
saa tama na menyem ntafo ni mu but me nso so me call me maame ho man fancy me maame me ka kire omo say but on sempanifo de say wo ba fie a omo hye da eso wa adwene hwe omo nso anka se maka bibia kire omo nti omo ka kire ne say me wo a omo ye me ho ade ti me wo wie ne no omo hye da afre no na ansa no no be yi atomu aka kire omo se waware na nanka obefa wo se ebi a ye second wife ananka wo hawo me pa trend I'm denken ha me de tetema ne bi da so te ase asemu ya me kai minu ya ba bi o US me kasa asemu bia wo ni nya ntokwa sabre ni krutie so no wadwuma nkra obe freze tie onu aba ma no we na so oka tetema no ebi da so te ase ha no onfa ho senka ebia obeye second wife okay enke no de na how okay enti wo oni na we oni yiri nim say owo second family bi wo ho a ebia oni ne wo mamiensa we ne na wonim de ma wo ne we ne ntafo ne de tama oba afie ne ma me mo ka chen say saa de aba saa de omo na yela mane e ma ne bo oba na oba na mane ma ne hu say wakofo obi ene na wo ntafo ba we ni de minim de so waka chen de ne minim o ono otehin be ma no o krofrum he ya pachan o so ye mpabo adwuma pachan e de mpabo ano oyo winter ne ye de abrofo long one na abrofo ne e hye no tenten no de awone ba o mo hye no shoe on say omo wo edu bi no ye omo de course omo ye ne amo sort ne ha no omo de course South Africa no omo de course South Africa no makoton ne wo ho ye friend is saying pacho de akwesi boache enti senya ne ma enya ne ba o meye DNA pachan eye ne ma o nhwe ne ma no ompe ba bi ma ne mantena pachan wo de onkomu biem pachan de abesini de ho an yesi bo haya na obi ana o maame mo nso aka kire o se be ma ne ntwene hu mfiri wo ho sabe wo ti ho ewu nsa die enti na wo nso oba ye me behwe me ma me behwe ma na nso o ye yi ma na ye yi ana na mache o se na me mpese ye fie no sa wo ntafo no ye fie bosom ho ntafo achi no sa one be ma na enjai na bia wo san akofa be ma fofora ida se akra no sa wo be wo na onse ntafo ye nyomo basa na mimi hu no enti se ye fie sa ukoye basa se ntafo achi ukoye basa ene wo ne be ma ni nyai na obi ya hu se wo ne na jai na wakofa foforo de na obi ya hu na nkura no nso ate ase se wo ne omo papa ni hobim na ukofa o machi na akoye rofa na me ka kwan a me fa so wo me be ya ukura be onwanwa de kwan emma na ma wo mu nyina me ba we na menya na easy sa ma sorry anopa Johnso aka me asa na my ho ye me ayi kakra na me ye na me say oh me be frɛ sister bi wo ye ho na ya me de me ntafo ni kogya no na me fa kura ba na akura na ba oi ewu wo fie me ba be ma no ata no oba no kra de no osuru nti omumie nu nkwa na me na omo hye dem ho anopa be 7:30 be ma ni gina me ho na ode ma kafra akura keto no oba ni de odwane pie kwa abonten ena ka be ma ni gina me ho saa ena okofa afon ai na me yenim nurse ni bi si nurse ni na beti akura na furu ma ofia nsa na de me kwa hospital asma me na na kan yen say senka me akura no senya papa ne ba enka me nya ni easy ida senka mewu entu de wo mu no de eye be ma ne ba me fa fin bia nka me ho ye ma ye fin so de fin ka ai entafo na o mfa ho totoroto o mfa ho
ti we na ye easy sa no o ma hu se we clean e ye no kre na wo kan okay arofo ene Mercy Ofori ene wo ye nim hey o se be ma ne de akwasibu ache ti kru from hey ya yeso o ye mpaboa na wadi nka akra ne nanyam de edi kan ama wa cheke ehu se ntafo na be ma no ugidi se na ye bankasa na no odo wa anya se bia me fa na twani bi ene bia nyinsan baaye na ni patrima sem de untime nka nice answer enti wanyim de edi kan wa cheke ntafo wawo de atosu mienu aba na sika ho akasakasa ba ode krache ntem enti wonyim abosome na yachi ansa na be ma ne hu so san nenyim de otosu mienu be ma ne se be bia otonton ne omo obi so ya adwuma wo ho nipa na kwa akofre no nti sa nyinsan na yetawia ne nyinsan ne de enye ono ne ba efri bra wonyim akwada no besi bra wo ye wa ngugu so da ene ode wo akwada no owie ya besi sabre be ma ne mfi wo enti ewure ya base se wo de onyi ni se eye ne ba sa akwada no o mesem yenko wonko ye investigation DNA na ne enum proofu se ye ne ba ana enye ne ba no na wonhu na afi won pe ba bi ma one nkwada no entena good ma bedwafo ewa ha mema wonum nsemisa kwanya no mienu nana ya Krobea Asante minua ba eyo favorite listener na wiei Nyankopon kane ho nanso onte ase no tie pa your friend sister Biba Nyankopon fa ne kransie Nyankopon fa ne kransie why yaw ya kakra Yehowa behwe ye mema wonum nsemisa kwanya no kakra mo mabusa de opesu obi mpacha omfa modwa na ebreni mafa na de opesu obisa no omusa na afei yenhunu krache no akwasibu ache we de wanko free bantma wako free krofrom akwasibu ache enti awura asasem yeyi awo kan ono nso na busua nim epacho na busua de menya sure so munim say bi one wa wo ntafo ni ntafo ndi omunim ba we no de itawia ne de menya sure so munim na wabo mu bi amane say bi atawia no de mo de hye ne de yaminie tawia ne de ekoye ne say number na o maame eyin phone na o maame number no so no phone ne say enti me beba ha no na mekoye ye no nso so no touch na entimi nya entimi ya na mitimi nya o maame na mitimi nya ne number na me de ba ha ba ma entimi maame ne mum de ma amfre no me kasa me frɛ na awa de chabe akra de na peso bu sere adu sa era ususu se adwuma asɛi ni nti ene wonhwe akwada na asɛ ɔse akwada ne mum ene enye ne ba me pacho akra ni mum na ɔse enye ne ba eni nti na wonhwe enye adwuma na asɛ no adwuma na asɛ ne de they say ɔyɛ adwuma kakra ente se first no ne so ɔyɛ adwuma kakra nka entafo ne de nka ye ne de ya nka de nka ɔbɛhwe ɔmo no so ɔhwe ɔmo ese no ehwe na nya papa sa na meka ne sa ba ne so ne de kakra de ɔyɛ entafo no ne de ɔyɛ ehwe na nya papa sa na ande Matias ye say kakra be pa chan pa na enye ne ye de sesei se sika na ode ba no enso ani ode ba na awotwe bosome ana sei wo ma na bosome ebi wo ha bosome etoda na awotwe mienu bi na ode bi abe to bi dan so abosome be mienu na wato sei atwene mu bosome ne de na nsen mu de eba asa na kasakasa ne ba ntimi maame ye ses onsen ne se o se o diska ne maame a ohumi maame ye se ne sa de onsen ni ska no ensi ne so na ohunu ono nso ohunu mu bi se o diska ne ba mpa ntimi maame na no osen ne ma no etoda 400 cedis bosome no wasen ne amom asan ne amame maame toda nso a bosome be mienu no wasan asen ne sa okay
Dizede no send si o ma me so no akwaje. Me pa chan. Na ya na wo kire mu se eye ntafo dia ana me ne o ma ne dia. Ende wo nkyere mu die. Dizia oba no ye frɛ no ne o ka se sika na wo de ba na ye nkwada no me ensa edia obesom sei. Me ensa ni nyina 400. Obeka se bia ho kire nti me de menka asa akwala na nya me ba na nti bosumi bia kakra me nya me de kwa ka obesom sei. Me pa chan de mintimi nso because tewia na de o se nya ne ba ende wagina so aka se nya ne ba ene de onye omo no sika na o de ba. Dia na obeka ama yahunu say ye no kre so waka obi wo adanse bi ana bibi nim se de oka ni o ma amempo nim se bibi sei bibi adanse ye wo ho dia ne dia adanse se waka enye ne ba ene tawia e pa cha waka cha me ma se ma me mo friend ebisa no sa no kan sa pa enye ne ba mai pa chai ene wono abusuafo ne de obi anim ni akoso ebe pim sa bere ya ye ka sei e pa chai Akra medasi Eja nana medasi sister tama woni akwasi buache etwempona no woni be ma fofo bi wo ho ma obete wo ni da me pa cho da bi o mete me woni wo be ma bia ho da man ye nam ne so ma akwasi buache ka senya ne ba no akolete wie yi na otama oska me pa cho otama miska sa papa na man na obeto wo na wadwa se tewia na nyane bana ye man ne ba no na sa man no ma oska ni sika de wa ma mbida na otama e pa cho de bi nyesa otama me se de bia o ma miska se me se otama mi chese de bia o ma oska o e pa cho de bi nti sika kese pa o de ma yesen sika kra de me hu ne se ontama miska because ye nyina ye wo adwumam e bia otobi bia ena bia se bia fruits bi betwam a aha bibi sa na se sika wo de ma me se menje de on time miska won ye sure so se area na na mo na o se potato fruit ma wono obi aka ma to kwasi bo atitirim se ma we won ne hwehwe wo me pa cha ono ne kra no me be ma no de e ho kra ono obi ani nkomo na ono obeye adwuma na okọ aha obeye adwuma na okọ ba mi okay minim de so ono obi adi nkwa ndem pa cha mintime nka na wo hwe ne actions na nche se opew onyawa Pacho brana na Debbie. E pacho branda ma fa ne se mi nua be ma. Wa fa ne se wo nua be ma. E na wo de ne chia akwasi bo se wo nua wadafo no no. De enti America ne sa se na obeto no wadwuma mu. Omo frɛ na akonta. Sa na ya na omo frɛ no akonta. E na me kwa wo me mantafo no. On me bra no. Akwasi bo achi e na me sister ba ko ye nyina na ye de akora no ye na me nyina na ye call hospital ko kopem se me wo ye. Omo na de call. Omo na de me call ye. Bra na chuka. E de call. Na me ono so te care mu bi. Nti umame ka se akwasi bo achi twe ne ho firi wo ho no. Na wo se na wo dwini wo tirim se oh me mpese me wo ha no. Asem be na ka kire umame mo. E pa cha ndem an ka hwe an kire mo. Na me da se. Ya semo. Krofro mu akwasi bo achie. Akwasie. Udisika to boasi o. Ede de adani afri bantama. Ori ma ya to boasi ko yimba bo mezi. Ko yimba bo mezi edane edei. Na ko ye mari. Mazi ankasa ne hwedu obo me say mazi me makase se me ge eton wade o mazi a osore kra mi frifie nana bra nana me pa chao me kwa mazi akoton ade a okwa me yembe se me bompa ye saa kozi so obesa ba be drufie yeah also do mezi so na sabe se hoede o mo to ade kan ni se wo ho ofe se we slim sai water kwajopo to be two ice water na ma o mo bia kwajopo no dai di mezi so ma fa mo ofe no mkopa obo hu oba bi no fe na wo so ahun na tofin be se go bi se
yo na didn't know no so dey I'm not talking konko kitu I'm not talking ba ko yezai 50% na so no na o ti unze and you calculate I'm not talking again dey come azin kura 20 cities enu and so no dey ko me say mazi and even you know mazi nyina me ma mo pia enti ye hwa bi na kwasi betwa mpaboa odi be hu wodi hu no odi wachiche ya ansa no wonya wana anhyada ankyesa me hu say anhyada ankyesa na wa na wotwema no na wo fili no ntia ana na ye bibi ntia me pa cho me hu ne say ono aye na adwuma enti se bibi sikura obetimi ahwe me sa na me hu no asama ya metaka kire mo no on sa confirm wa ha obe fa be ma opedi obetumi ahwe no good awiai mazi for me chiachia mo na akwasi buache krofrom akwasi buache what if he wo krofrom pacho o on say baby a roundabout kitu em no mo yi mpaboa won omo tompa ya omo mpaboa Janet on say kwan bi demonstrate efa Janet animu ho no ekwa ase ho no a hospital bi and then if you na opposite hospital bi omo to tarazzo ene kwasi fie na yo eyo no ani fie me pacho there bi o ha da ho ho no ne yire ne mate o wo madada wo ho o madada unim so wo masai one ne yire no 5 Mom sama kwasi owo dienti na wo bonze wo di train ko kan o nya 8 so wa ya de na bo yi ni onu so afiri se onu ne yire ne ma ho no kwa wo 8 samu ameka ma mesemma ma nana mesemma mesemma ma na meka ye kan ma enti ma nwotwe ene ye ka enti wo die ibeka enum ne ho anwotwe ana wone ne yira san obi aka ho pacho debi se no kura de we wonim no no okay se bia we de eye yi no nti na bia amanfo hu se eye yi tie bia eyi bi so betimi aye yi wa bra obi anim se eyi wa yi wo so nti wa ya wa ko ni fie hoda pacho ni fie hoda men ko hoda oya de okay arofo mo ma mini me nkobo edikai na yemprepre kwasimra na de awura yi kai sebe one oba wontafo eye nhira atama me ya krokro no eye nhira na tawia bakira tawia be complete nhira no emesi na sebe abesia ma wo a die ne se wo se akwada ne nya obai enti bibi wo ho a kamientie hwe tia mete hei sebe da bia meka ya chairman wine ono de ebia obi kwa akofa ode nioma toto nioma so hu se ebia chairman de ehye no enti okoto so nsia kora hano bade yaka yekai wo ye bema na wo nto chairman na so oba wo ka kire ne se ma ware na so oba ne ti ase ma ka kire o se mpo waye wadwen se obeware me kora nka meto so a kwabra ne eya ahwesa aba ne yi oye teteba wakwaba oye teteba kire se nemre ma wabie wano aka kire ne se ma ware no adwempo ehye ne trim ne se ne wa ware dia a mensu medidi wo but so obeka se ono be ware pa de nka gwa ompe nemom adidie de obedidi wo enti sabe de wote hei no obeti ase ama wo saa kwan ne so no in a place a plus enti se bibi wo ho enti na aba ni se yi a kwasibu ache no o ma ye hu na ye hu de koso okay say Dr. Hepa Plus abedu mo ma me ne mo enkomo a edikai Dr. Hepa Plus afisiapa afem komete yen na hote say yakopadum ibia ekoso kama ene anopai me sore ye no
deɛ medin kan ɛfa yɛ bo bie ɛyɛ hepa plus pavi plasmos no sɛ mesɔre anɔpa a memedi yɛ koraa no medin kan nom hepa plus pavi plasmos na medin kia ka kyerɛ atiefoɔ dada sɛ me pa mehunu nti aduro no esimidane ho table ne so pɛ ti me pie free me bedroom si ho dining hall no mani din kan boso kransa ti me sɔre anɔpa mini di ye no ɛno na me din kan bobi de hohoro afuro ni mu prepare no for the daily nneɔma ɛbɛba ni mu nana very simple good sɛ obinom hepa plus pavi ɛna plasmos so da nana mɛsɛ sɛ ɛnɛ brande die ɛnyɛ ɛda ɛbɛyɛ the very first time a onom hepa plus pavi plasmos na asɛm depa ne sɛ ɛduro ne bo nyɛ den me de free honom ɛnuro ne bo nyɛ den ukura 20 Ghana cedis a nana ubenya hepa plus 20 cedis ubenya pavi 20 cedis ubenya plasmos esabian sani nyina sister cedis yes good na se enuo no so kra no ye num bom enti enkoto baako enya baako ya kan ofi ha se na ahum habaku kan zafani omoto aso nokre bia so ye 3 chapters nokre enti enuo no eye fie som 3 a ye num bom ema bibia so ekoso enti se unum bi da nana eni enkomo ni nyina na dedicate am first time users se wa wonte hepa plus pavi ena plasmos da na nyame adom kranti onyare enso ye hye won kran se for the very first time bowra we bi eton adru okwa o se wo pe hepa plus pavi ena plasmos wo de entododo to just 111 ne yen hwa de se na wotwi mu no nsenkyerene be na wankasa ebesi ewo ni padua mu woman ba kon last week o se ono maduro no hu se na say de ye kan nyina no etisa sebe infections bi na ehunahuna no ono de sebe egugu no na sebe pampan bi a ompe ewo mu ana ase ekeka no na all experience na we decide se de ye kire se hepa plus pavi plasmos eboa esiesie ni padua no de ene ono so bekwa akopɛ bi anom ahwe nana ofrɛ me nra na all describe experience a watumi anya bi wo wow sebe enkeka ne bi wo wow na nsuo na egugu no nso no eni ho wow for the very first time ni kunu acknowledge say wasua powerful enchayo in about 5-6 days wow tema o sha say ono moduro no ni padua ne sha say correct niema no ni kunu tumi acknowledge the fact say mejire sua what you say waye kuma what you say eduro no eyeye duro eye Ghana ni bi aduro fa ne se wonyare sure odi aye wadanfo udido ono no manipadua ne mom agina yi na se yare no atiasi ni padua nim dadade a ene na okra de enisi esan ka ho asem nonom ahoden na ni padua no enyanti ebedi ohawso enkunim ene diabetes for eboya baso yenuanom osafo eboya baso woni asabio na ohawa etete omo pa se meto ase etwetweme sabio emenase atatai mimia na etotototom dok me yefunu kese na eye aya na meti meya me boa no hyehye me sebe me menses be mfie mienum mfie nan empese eba bosome be enum nie nsia me menses no emma eba so kra na painsa me go through no dok aya na anu eden bro me so hepa plus pavi plasmos a correct edi amame me personal lines a ubetumi afrɛ me na nkomo bia no onimadi 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13
898 na owa amanone o pese edi nro bi ebrew omoden enro yi ehonye den kra ye betumi edi bia brew ma onso adansi adodo no edi na wo ekura foforo so na maya hodo so no onso atumi edi bi na me botai pa ne say gana ni ebedi kanya hoden asa obi abenya hoden obi anya eni ti say o ye gana ni a wotemi kan take advantage mre bi atwam ne ka Nigerians o mo age aduro na tum e wa amanya hodo so outside Africa eni Nigeria fo eti Nigeria he ya e twinro ne ko ekonom na me share da bisa 1212 no na mu nsesa Nigeria fo no sisi o mo ti twi pa bebre bi mo maazi bebre bi mo adum Kratch ba kokora bi ntwawa no de na sem bre me wa ha oye Nigeria ni o na oba ye no na ne na ase ataatai na mitie na sem ne kwan ya ne nyonko Nigeria ni bi de nam so no e na me ma no me ensa ni nyina bi e no topa ye na me de ma no se na akwara ha no kra no nche da nya yi afei onom aduro no be 3 days achi e no ofre me o se nana me say yes aduro no eye kama pa o katwi o ka na yi mu o ma yi broken pigeon no the medicine if fine pa na am say sao aye no mama o say ya wo come back to Nigeria doc okono o share that to aduro ni bi box mo e no de koye na o ka kire me say o de aye business oba Ghana no o ko bi a o fa di bi ko no de ko mo course aminya Nigeria fo ubenya di pigeon ne brofo no ubenya ka enuro ne ho asem no mesre otimi nkai bia wa makum ha otimi nka wa tunsu o de not only say otimi kasa na say yesen Nigeria ni no obesan so nya bia to bia otimi nka no take advantage ko pebi enom wonso a ye gana ni a wo obi man so a o hweme e o Facebook anasi be bia otimi nka no Hepa plus pavi plasmos no eye Ghana for ye dru onyankopon ode ehira oman Ghana ma yemfa bi mrawo na yare na ehunahuna diabetes ulcer akoma yare de wa obetumi abodin no ana ohunam na eye omre no Hepa plus no pana boawo owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 bia na ode o Ghana heya 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 take advantage obano wo suku mu no kire no kwan pa no onyina omfom ana omfiri ho say na okese ye nkire kwan ya say Easter ni festive season holidays ye bedi no simple obema bia o teminka o be for long holiday yes ade bia so e wan be wie e wa aboboa no nti o kan say yebekwa sorry yebekwa baby bebre na yebewie wo fafie no manage because manage say was say say yenko radi fie no kre obi so na radi fie ye no wo fafie enti enye out of place Hepa plus pavi ena plasmos ebi kura wo fafie na ye wa na osie na wasi wo fafie de de si efie ko ho kwan that's it simple one tiase a misro kofro konkon ni mu a obeti de make ase Hepa plus pavi ena plasmos bomaden good enui obema bia mpa binom ne obema bia we assignment so say ya kira de da no o kira de wi a o ma assignment it's an assignment ni say obema bia Hepa plus pavi ena plasmos binom ye woni nsuo ye woni topae good de wo pe no kogenom ukona ni nsuo na apa ebi wo ho topae ebi wo ho e honye den na onom wi a assignment ni se pe kwadunum na fa
chire mami opanyin bi kura se dog last time na mo yen chire wo Otec na efi ho na me de ma yi oso no ofa kwadu no afa atadwe no ape kube no ne nsuo no no ma ne wife a blended the make ni na aduane nyina afra no mo tete adi se koko no onse koko ne o tuo ye won pampa so ni pampa omunum Hepa Plus Pavi Plus Musa no mo tete di se pampa wow no se amenya nkopon ani omnyam abafi ho good obema bi otimi kan o de kwadu betumi adi enum oba bia so mesre ye ko Jerusalem sure oba bia bomodin se enne obeto Hepa Plus Pavi Plasmos wan kasa obanum bi ma okunu no nso enya binom na okunu no fa ne kwadu no mu ntoto akire wo ba ne de atadwe no nim de ode be dada sure last na lady bi se dog atadwe menya nka mawie o nenso se be kaka bi nti enya din blend no okay odo ntumi mi atadwe na blend atadwe no nanom na ononom Hepa Plus Pavi Plasmos is be yi sa kaka de gida well being no be ye na dwuma yi ko pebi enom na eduro ne honya den nti odu drugstore bi na obi ka trust na ansen to paye no kra ye nya bi ami aduma ya wode kra be chi bi wa good na ye na ya ye nso da ye nti ye ma assignment good uto obi ne den ye ma on ene be ne ya wa nti wo de tonene nom o ye first time tonene na toto akire no ya wada free na kan de eduro no aye ediamao nti oba bia nkopa bi ne ma efie ho no enye de this very moment ya yenyen entansi bomodin ne brada yi yen hyase no nom Hepa Plus ensiesie ye ni paduanim wo ya ready wato form say ye stroke say ye yare foforo bia bomodin say ahoden ebeba oni paduanim na nkunim dia ba mabusua ni nyina me personal line no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 say enwani ye Hepa Plus Pavi and Plasmos Monica sa doctor medasi apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kra na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 102.9 FM 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada me nim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa.
Free now cray. Me ma Dawood 3 sister captors. Empa me ho da ayem sisimu adwuma e na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me mini 3 sister captors ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food beboa afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayimu crying. When the Ghana Telecom University near your opposite, Kumase, Waben Sofoline alignment, and not Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket, Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food, about that Chehuban. Mami, me pow. Na me papa swear. Uso numa or the we. Eno mu wahene. Faith Homeopathy Clinic. Aso mu nyina yare am ye ho kradwiri yen. Ye do mu kofie. Wanya Faith Homeopathy Clinic anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathy Clinic. Afa aso sa mu yare no. Ke asa magic. Sa. Faith Homeopathy Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathy Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be Faith Homeopathy Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59. Faith Homeopathy Clinic. Ujidia Jonkwa. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efika makama wutimi. Enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankosiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akosi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi. Ono mo ane tu yo. Emfiduduo nie. Minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechirebo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono. Obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free say. Owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahojo da aban hey. Mi koko sisi hey, we di oponko penentem die. Di one number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210. So what chere mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Yes, Lavos and a 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you 1 Ghana city at the Bois Happy Sunshine Education. No crazy.
Nokware. Ente kai say, a baby a wo beto lavons and a Hondi tomato mix no. Ye 1 Ghana cedi at the boy happy sunshine addition echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. Hondi tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejwadi nkatwe atum. Adepa wura nie kom ha de wonkwa na woni ma depa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom ha de woni ade pa hene no se me mochi akwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches maako enwotwe na womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia yedeba abaye juma efo omoje o marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank, many ajo mo hihye no ho pa. Ne me wo mo chi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi, omo ben edwano. Edwano so omo main station, omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adijai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ebusioni bibi na nsemu odi ananka akosia na this year crowd na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma. Oh my god mebe or receive brofose akono ebi a obabi huma sua ekofon na opese osua huma ana okinkan hu na de ya ni nyina air frames bookshop and stationeries had the books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo aso me kire crash e de kwa akosi tertiary level books nyina bi wa ha ma obani sua de na bibi antumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks, pens and pencils, Natara, Big and Darkus Brown, Afe Bibles, mathematical sets, poster colors, crayons, dictionaries, Nini Nebuaho, Omadiana Bra, Nahadi Oba, Wenibe Jikeke, Izan say, Omabian Punto, Ejina Homes Yaso, Upebia Tuabra, Yadema for 4 Aquadan Empo, or your Bonfo Kalata, Faobedoye, Nobe Bima, Frames Bookshop and Stationaries, Yaw Kumase, Asante Temuha, Anywhere Clinic, Abrun Sanim, Roma Hela Semana Mike, Odo Tobi Rural Bank at Yuanumpe, Fresio, 055-8474-607. Frames, bookshop, and stationaries. Books in your headquarters. Ago, nam so fa konkum kra wo hefa. E ya just okona dia asem na no pa no pa sam na wo he machira kwen. O fa beti asem da Dr. Focus adia babie mu. Sa wo kai se na nsen ya wo ye free screen ye nipa bu fa so di insurance kwaji ayar sha hodo. Doctor se wati asi on hwe me nipa nwu ansa na waboa no. Enu nti bosome nkura ye ba besimi nida edikan kopim de toso enum. Doctor na nkasa
set na so na so ye woku mase pechi number 1 na ada no ayareshe ani ayarese be koso nya asem ketwa obi a onom nsa wi ne de oda na honhum bi ne na beda asem de wom kra ne say doctor say wukra 300 Ghana cedis pa fabra beja ayareshe ne twa me na me ba ofa na wokwan me kokofa ye nu ko fibrenya yade ya ka no so pressure sichire de na wanya stroke a wontimi nya hwe a waka dam yi me ko peja na kwa kwagina yaresa ofa train tie de ka ho fi say doctor say de bia obehwe nipa okro code aduonu pe enu ntini di kan frɛ na ji code ansa na wako ene kan ho e fa number ma me frɛ nyim code sesi e number ni 0242442166 kai say ɛda no ɛyɛ bosome nkunu a yɛbesimi ni da edi kan kopim de tosu enum ɛwɔ na so ya ɛwoku masi pechi number 1 setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadamase yakoya. Yasan Beba aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no ɛna wasuguso a ɛna wiei utie ɛna wiei heye live. Na wiei Dr. Ebenezer Ajamai. Ono ne founder Emma Ebenezer Heba. Onom ne de Hepa Plus Pavi Plus Mosono abedwaso. Ono ne na kwobon komo no ena wiei waka de ye ode akere ye afenuo ne ho de aka eye yanamuntu a yebetuo ni yakoba bia yetoni nuo bia na yakwa akogye miense ne nyina bi de fie som 3 na yanonom Hepa Plus Pavi Plasmos se wunya bi na se wono nomo a nokre me se wo se ebebua nipadua no ama wa hoden agina brane se ne wuti free na no ne number no eye 0542 778572 ena 059 1367898 obefre na enjremu bia wuhia said ye be a memu sanono, obechirimun so diabaw. Na the opeso hunu bia no, waboaw, sa kwane so. Na yankoti adromra, ni nyina ya hahan kuro ya. Ahahan ya meka ho asemi eye usika sem. Yeka sebe enye sika kura bia ene sese wugidie ewo Ghana ha no. Ene wiei akwanya no aba ma one, oba ana bema. Sa wone Sechedumasi Rural Bank PLC ebedi nkita ho sa woni Sechedumasi fo di nkita ho a nokre me se wo se onom beboawo ama usikasem agina brane Sechedumasi Rural Bank ya meken emfinhie aduanan numnie ene onom abebo aze ewo Ghana ha na adwuma a wonom ahwo ede aboa adasa enya asem ketwa enti so pese obie current account opese ubie corporate current account eye savings account anasusu account mebada ache account ubebia ma akwada no na wode nkakra tutumu akwada ni nyini no na gise sika ni mu ayedu enti ni suku komu no wo maami ana papa wo mresa ena ubetumi abeye fixed deposit no interest ni ye very competitive sabre ya ye ka say money transfers ahodo ye yobi Western Union de mobile money de interbank transfer ena Ghana pay ni eSwiss ye wo code ye be link e de ama wo number enti wo here sky to de bi anya bank wo kra na eso oba o phone ne so no ayi atoso na wayi de wo ba bi a wo pe bia so ya ban adwuma ye ni ana ankra adwuma ye ni a ye wa akwanya ma wo se oni yen di nkita ho a bosia biara wo hia no Sechedumasi Rural Bank for the Bemau. Yeah, SME loans, yema, commercial ni overdraft ginano, yema, yema susu loans so, edwadi foi, muntu susu no, nkakra mwabwa no mayen, muye ho, wati asye, sebre bidru na wuhia sika kesye, edi atrewe jumemua, yabema abesia, ekuyafo, yema mobesia, yawa smart loan no di edema, onomwa wa ketu yafa controller na accountant general, eno no opebia twitwa ho ahokyere bia ba betumi abeje eba na yatie frimu ena wo pebosia de aye wayie ana wodi di dwumadie bia wo to nzafre nipadom a woni Sechedumasi Rural Bank fo emebompu nimpu se ye ya me ne wo ka sei adwuma wura no ne no manie je
de wo nkyeremu a wo hia na pese ofre no ene ne nkasa 050 168 2737 050 168 2737 ena 050 161 7924 offers anama we ya secheduma se rural bank for ye beje so wo hwehwe ye kira kwan ye Kumase ha ye wo ye branch no ba ko wo Adum Bompata branch no ewadum boss FM echi hwa ena obatafo a ye ben club 600 anamofre true school no se wo ba aboabo post office na chi ewa asanwase kwan yi so ubehu yen oba anwraga jenedwom ho ye waso ye wo ho ena wo ba kwa abiri Kenya asenso a abrosansi Kenya ase abrosansi station wa ye be Kenya ase ye me school no se wo kwa adwira ye be GPLTU for dano ena wo ko secheduma se ankasa ye be dwa no enti se wo tie mi a akwanya no nie ye wo mobilization centers miensa ba ko wanyinasu ba ko chechere ena ba ko adidwan oni secheduma se rural bank eni sikasem hudwa kire se onomo na wani suade hunu no eso ne beboa wo nso awia Dr. Dawood ona woda Dawood Herbal Hospital no nyankopon nhira no atiefo ene wo clients a eba wo nyina wadwuma yefo nyina nyankopon nhira won kire se enam so sabre ya ye ka sei amanfo enyinye nya woni ahoto Dawood Herbal Hospital o se eduro wo fie mene wo kasa ye ka sei se hwini no papa no o se dua ma yaresa enti wono a hyede kru kra kose hwikwayem na wakofa ninu a wode sane yade ena wi amibusa wu wa wutie me yade be na edi wunyen eye sikire yade anamu jabroso de anante ache eye stroke yade bi hepatitis B anenemu yade bi no wate a wode akini a hotomma onua papa ne trete se wode ne ye ulcer se ulcer yade ni nyawo a wanhwe yade be kwa akohye se honhom bi na eye wo enso na ye ulcer yade na nya yade pa o papa ne wo na duru se wanya prostate mu hawo kwabrane yese wode na ye kese ana wonso de ende kokoramabam ye de roba akotum ana afe ne de kotum a ni nyina no obeba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saada no amu ana se ye ya ye kasei Dr. Dawood odini dwuma oba wo pa wo amanfo bowa kutia nyasem keto o akutia bo enim ni wira ti ya na nso age ama ho na wusu bra Dr. Dawood wo papa no be ye nhwehwemu ode nadru bekaw onso bewo se fabrodo na etete wa wo be ye firi ho be ma wonso be ma da fom bem ana wo de animu aye mmre wo ne papa no nhia papa ni wadro ode bekaw ne number eye 0244 886437 0244 886437 unya fresa mawiya traditional Dr. Dawood no ankasa baje so no akasa no akire nsemu e de amawo na we Volta Drill Limited yensuo tunsuo onua da sani awutie mi se ope ensu papa nom na se wo Ghana hanko ade a enkofre nkwanchefu ebi ma wonum ma medu hwamo mesrew onum anim nsuo ni tu eye Volta Drill Limited for ebabo ho drilling dia eye Volta Drill for omadwuma mesrew onum wa animdifo a enim nsuo ni tu baako mienu onum wa kremfidie afri abuchire ene onum de wo madwuma enti ye kan se wonum ba site na ha ne ebetu nsuo no a onum de beba be twabuo mu akwa asase na yase no atwe nsu kroje de amawo enti wo fie ho ensu adwuma na apeso ye sache water ne bottle water bi na apeso ye ma Volta Drill fo metu wadwuma mu ho wo hia nsu a ma Volta Drill fo metu ensu business na wo ye ututu ton se be ya amanfo benya nsu pa anom ne akase nipa so besi de ni nsuo no kobu hobi eno na ano na ede eye de Volta Drill fo atu wa man kwanche fo bia betu na problem nso abamu a fra ye ni emesiesie ne kama mfama wate ahonjo da ban ne main office ne wo sunyani tachimai doma nyina yo nkrabata wo ye number eye 0244 299520 0244 299520 ena 0266 432210 unya fresa homa we ya Volta Drill Limited for ebeje so ye no be kasa ne akire nsemu nso e de amawo ena digital heba
and they grow fine. Out of four, a draw we were fans say, and they grow fine herbal tonic. Grow fine herbal tonic. Out of four, a drew. Emma mutie me. Papa wa yes a drew we. Nidia nkasa wo ho. Nanso yenuanom ma atu ni din Dr. Menses. Enye bibi ntie wo. Se wo yo ba na sebe onsebu mu no problem wom. Obi wo hono mo a obu ne nsa ote yaw pa wona yase. Obu ne nsa wontumi mpie. Obi nso de ne de na twa emakora. Obi de ne ba dako nanu na twa. Obi nso de ba eba boroso wanhwe ye beku. Kona koto grow fine herbal tonic. Nanonom wa wanumu atonso a wontumi nidi ananse ose wache me nan ne mensa obre wanhwe ya stroke no bagimu edu anadwo a wontumi na nti wonhu wo be sori anopa na ni paduam nyina aye oya menua yi kona kope grow fine herbal tonic and the grow fine obeti grow fine yo dende na ka no no twam gina no na tobi afa baabi aye tonru bia no se wo pa hoden mapa edi amauni pedua no a eye grow fine herbal tonic oba Otec 1029Fm akra no a eduro ni bi wa ha uko Misty Herbal Colinac PFA Pharmacy Smart Herbal eni baabi eto no bia wo beja bi na digital herbal fo a ye di grow fine aba no Kumasi amakom rad about ne wo ye ben Bank of Africa no Dr. Grow Fine Dr. Menses ne number ni ejina frɛ no eye 0244 596532 0244 59 65 32 unya fresh ahoma we ya Dr. Bejo so no be kasa no akire nsemu nso de amawo and a simple plus and only trusted brander da bia meka ho asem kirew onue na yese tonfo ba bia osore a obo pe no na je se ho hia no de wo a wutie me eye papa na me pese wunyanti ena me sori a maka simple plus ho asem de akire wa hwe onua se wo pa de papa ato na ye phone accessories ho nyoma phone ho nyoma de a eye simple plus ne brand no ena me kanfo ama mesrew eba ne charger se wo koto charger enye simple plus de ni bia mento se wo koto battery na enye simple plus de ni bia mento se wo koto power bank na enye simple plus de ni bia mento na meka ni se yie no tie me se wo ko na obi ka se mini bia ema ne haw faka na bre Kumasi adehyeman heya baabi a Dr. Caesar wo no wugina Dr. Caesar ni mu ha simple plus aso ye ni di animhwe ewo first floor abrosan so heya fona bra wo pe charger papa simple plus die ni bi power bank ana se wo pe batteries mo pe protectors papa mo pe iPod mo pe covers mo pe hands free earpiece bluetooth earpiece net bluetooth any headset no ni nyina no eye simple plus phone and accessories aha ne se soba ye die ye tu se wo de wo wa akiri kura na se wuntumi mmakumase a enioma ehia wo no ye ne aye betu afiri yaso ye ha na wo de usika aba ne de abemane na waje onioma wo ba Kumasi kejetia na ugina kejetia Dubai G2 animu ha opposite kejetia Dubai G2 no abrosane esi ho no first floor ehonso wo ho otubi ena wo pe papa na to se de mekan wo betumi a walk in beto ne nkronko na wonso fa kodi udwuma wate simple plus number ni eje 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresh akuma we ya simple plus na kasa beje so ono be kasa no akire nsemu nso de amawo na Awurade fie Herbal Center eye Dr. Amankwa no ono ani Awurade fie Herbal Center no papa no eye kronom bosie Red Park na odi ne dwuma na wutie mi se wuye obi a wanya etremu haw pa de a fabra bewura Awurade fie Herbal Center oweduro tatahwe na wuye obi a wanya enamu yade bi a woko a enkwa papa ne waduro ya wode ye ho adwuma se twere yade e haw onsabuo mu nye waye mrempam wuntirimu twetwen twere yade ana hypertension eni asikire yade yi yade edi unyade wa na unimu onua
se wo ba bewura ewurade fie heba center ha obesoe wadesoa no amawo amwanyu ahoto Dr. Amankwa number ye 0241 09 3915 0241 09 3915 and 0549 20 6633 unya fresa huma wiya Dr. Amankwa na abejo so ono bekasa na wachire nsemu nso ede amawo okay ewia yi ababa Mercy Ofori ena ewo yenim hai na ode akwasibu ache ya wo yempabo adwuma na wote kurofrum ena ode no abaha asem ba yanim seya sebe ade ewom ene se yedi nkomose Krobea Asante kodoko ne kan asem ose se wo ye wo ho mema bebria yakujaw eno ye baako ana sabe wo yire wonsam dendendin a ye bum eno ye mienu enti sabe wafa wo ba na wususu se akwada wo ba na wo enya wo ba no enya ho ntokwa ne yaku no enka tete no ena ye nananom ka ye ma ni to ye trim se wo ba wanyim nanim ni kunu sesei mu de ente sa bio die na adawrobenti wo ye oba na wo konyim na wonnim na wo de kokoshe obi a DNA uproof enti awreya na aba se wa bie wano aka se akwada no nya oba miwa wadi nkan ne wa wodi edikan ye ntaafo ehwe ne nya papa bi ena maba be wo tawia na mfomso awura ye ne se woni ne nyimo ye no abosumi na ne echi ansa no wo ma wakunu kire se ne ntokwa wo montem saa de na ye ma mutrimu ya modde wo hododo mutrimu ya modde me ne okwo a me mbroko aye dai me mbroko wo be follow me the odi beto obi a wo behwe na ehye na koma na nso mai ya gbegbe no abro broko agede ai o broko anu abroko agede ai enti wa broko afedi okoko bie ya obi aba besra no kyerese na be ma ne wo ho ene nipa na efre no wantumi amfa nipa ne ba ho be ma na be pie so ana wa beto so na be ma na akodwonso oba ye nipa ne wo honti ose ye ne sa nyinsen na wo ka no enye ne dia na ye sa nipa ne dia nti won de wanye enye ya no ne de ka proof enye me dia krate di hu adanse akura ni yakoye die ni ente ha ena yi atonsu 4G atonsu ba ye ya ye yira kurai abusuafo no nyasem ketuo eye 4G dia ba ya ne se han wono na wi ye me ma me mu ni ho wono na wi ye dia ne su ye ade ne nye 4G dia ba ko atonsu Kuwait oti se Kuwait ni nua ne oti honso ye ma me na ni adi yakwana abaya ne se ono ne bema mene ne datwa ato na sebe adwa ye kura na sebe wokokunturu me no ofa me ye womse ye beye DNA ye mfa ngurewuram enkomra emesu pan na nye ono na abaya ne ti ha no osu se ne ye ne boy dada bi a wo ya ngunani a wo beye POP enti DNA go proof onim se nyinse ne nye na Krobea dia the fact is what is say na Krobea dia our address what you take FM sunti chenchina achia wo de kwose no proof men kontokwa proof na wo proof wi a ho no abeye bema good jataba dia na mo na asemwe eba yanim wo no watu kana me metie fontie akra medase ye ne me ne akwasi kasai akwasi buachi kurofo akwasi buachi eba ye no na nya fidie so na nke ye de ba e ka fe no form se ne ebe ya nke ye ni be hia na ono ana so den na mana be duru ba bi adri
na na dia o hyase no o kire sampa ewrei woni na wo ntafo no o yo ba woni neti ti me kura de na menim se eyempena to ono no nkire mu no mu na me be hu ni se na one na etwempena na o wono wo ma o to mu books o mu nyanwie ye nti ono ni time o de beba ha mbe bi school nti wo to ne ma books won't me nyai me di radio chi nti ono ni time o de beba na o manum ansa na obe share urei eba ye na wone ne wo ye no waji tum ntafo no hwe na ade na wenyin sen we ni ba ye no ema ho akasa ama ne kopie ne yire ni mani nya stroke nya stroke akosibu achi bant crew from akosibu achi enya stroke se abaya yin san ni kopie ne yire ni mu ni nti ntintokwa ama ne kopie ne yire ni nti stroke bai ni nyina echi ne we nya ne hwe o ko san ho ya de obaye no kakra wonya bia no sende de man na owum se o kan se akwala ne nye ne ba na de man ne kan ye ni dako wakofie na o se ewrei se on sende sikama ne ma nkwala no no se o ba ho na o diskana bre na ba se mane ma enti ne na adwene enhia enti o se na obi a me wo ha ya na wo ho de ade ntina ampese me ba nti min sende ne emeko ti wa mo awura yin ka ye no koe ti okoe a wone ne ti ho no mo omudi nkobo no ana na number bi frefre no se de wo kire mu no nti awura fa phone na on ne ben no fa de ma awura na awura ndi ato se hu hia o me yan ka di nti obae nti wo de to ho de to so mi na se na ne yemu ha no nti wo ye se o ma ne ti ro no nko ye ne hu yi nti okọ no no nso bi bop no ana abranti bi ba wo na abranti no woni mu no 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 okobai no ne to mu di nkobo ti anumu no no ye se ne abrante na ba ho no ma no pa ne de na 6:20 to hu ne se sa time no wadamfo no na be pede ofie ho no be do 5:20 something di hu ne se bibisa wo ni nti no ka se akwala no ye enye ne ba no na no aniema na enkoye na dwuma asai bibia enye barkakra wo no beye se be ma na ohwe ne ma yinde onya de ma ewrei se ne be obetimi de ama no na ekudru o ma mi na ma mi mo animu no wonkoye onkoto akwala ni ntimi buta ne se o ka se akwala na tewia no enye ne ba na wo be die ni ana o se an wo kan ana me se efiri ho no a wo se ne ba no wo hwe ntafo no nko a na se wo hwe tewia ne ka ho no se ono ohwe ne ba ohwe ne ba ana me se ewra ne se ne hawo nyina ne se DNA no a waka so be no wa akwala no nti bra na mo nkonkoye no se nyu Otec FM na be kana asem man because abusuafo ho nti obekwa abusua no ho no ne ono makwa akosia no makoka na ya hapa de am so we de fitie mu asem ode abana se efro ne tie wonso enum asem se de wo kan ye no one on kan bibia on request ehwe se be maniska na se na ne time a o se ono mo de ti dan ne mu no aso nti bra ne ko han bi fama wo mo na afi no kokoye akora ni die ne hu se ye oba ana se nye oba se ne obehwe no akan kwala no no se won sia ne nsi ha kira ne se okay se won si ha de a o maame wo ho o se no nye ne maame asem nti eje o maame number frame maame no e frame maame na o se abaya yi nim ne number ade nti na ono no mo man frame no na ye ne e ba be frame no ne se o ye hu se panifo ofie nti sa akwara no kra na anka se yi a na nkyere se wo panimu no so oni ye meka sasa kwan no so na ye hwe se wo beka bibia akere oba no na one na ba ne ye hunu kwan ye be fa so a ebe hu akwala na wa ba wiase ne betimi de nasi baby wo musa se ko fasika se ebre me faso mi ana se o se akwala na wo se enya oba no onde ogi ne hudi bra na ko ye die ne no na ye ntumi hunu akwala ne papa se ye oba ana enya oba eno njire se akwala na mfa metu ani ma na se wa mfa nkoto obi ani nti ye bo wa mane enyi o se ye nya make decision na wie di a ono de onfa ho obefre ne ba akwasibu achene maame nso do no achene maame ye fele Emilia ewo mu fie na mso onye sa na ye kasa maame brafo ade ubedi di mata na mso na se mindi WhatsApp asema me kan mi nkasantia o ye me maame mi ntimi nkasantia
ana sabi yen kasenti empanifo nti yentumi nya wo sa ai on de waka na me danas ana ura ne ba ha no oba ha Friday ene ene wo mudi sa ankomo no nti enra oba ha ene esa frɛ ne sɛ sei ena akwa akusio ai wono ne awura na kasa wo awurade no no bekan oba ha kɔ ye ba nra no ahu sɛ ne empra dodo sɛ na wo aba Otec fie ha etiefo de munti ade bi o waba ha mpra dodo sɛ ipa twa na ka ho 3 times ene ka ho amprensanie ena gay aba ifie ha sabe enka asɛm a ye pese ye de kwa anke ba ya anke ye tamo akɔ muntie e ba ye no de edi kan ya frɛw sabe wakansemfo de toso mienu ya san frɛw wasan kansemfo enene ene toso miensa sa kwase akora ne dua no ye ntia so mprensa e de ade no aba beka kyerɛw ipa twa me ba ha fiada no me menda no papa no bae si me obae na me nso me ma me ba ne no fo obae no betena ase otena obae 10 minutes no onkasa si me pie kwa abonten me pie no yese afia bra me no wonkomo na me koe si me ekoe betena ase asmo obeka ne se ada die na asie nti a me matam ne de ko Otec na me se sa osi akra na enya wo ba me nso me pese me san me ho se me mesi akra na ye oba nso osi akra na nya oba nti me pese me san me ho ma hu se akra na ye oba mpa eno se a mi nkoyi asem ni mfiri Otec na afedie opeso obeto akra ni na me se e de na obeto akra ni akra o se enya oba de ade nti na afe na obeto ni din akra me nya hu papa me hu papa na meto akra ni din nti wo asem kan ko Otec fo no na na mo nkoka eno anu nti ma asem a me so me kan dinio ememe se asem ba eya mumie nya abotre ema moma yemfa akoma nkasa owura no onyem ntaafo no entokwa si so ema wonya asroku menyem ntaafo no de mpacho ntokwa nsi so me won ntaafo ni wiye asem na o ka se ntokwa si so ne se me won ntaafo ni wiye no me won ntaafo na se be se 4 months ye to ntaafo ni din wiye no be 4 months mu na o se o sorry anopo sorry na no achia na obisa ye say stroke to okoda asori fie ti after asori fie na obaye no ena na yere ekoyi me number ewo be ma ne phone so ena ofre me ena oye say odidi matem so why the day ai me sorry a ni kunu yale me sorry na me ka che be ma ne se wo maye ska na se wo maye sky de beto aduan enkran de beto aduan adi no start say wodidi atemi da manfin nti ho no yes one na yele bekasa nti akire no aha nti me ho ana oba na send me message say nkran no enye ne nikru ne ma yenkoye die ani me de manfin no odem be kwa antena de ben de wo keka nsem nti be ma na me ka kire be ma no yes say one oba ne bekasa ti afi one oba ne kokasa inu jai sa niema no na se wono mo na epri ni dia ade nti na adu dia ni nso a wo dwane okay meda sijataba mi wie you akade e to aso kakra boni jama me na me ko dia o kire ne se enne na enne ye friend ne no na o ye se oh na akra ikro ne na akokasa wie wa frɛ wo maame a wokoto akola yidin na de ne ye sa friend bi mu se wo fam en sa amra Otec FM ase na sisi akra no waje akola na ene ba okwa koto akola ni di onye die ni bia enye ne akola na ene ba na say tumi nka ne say fanche yo because abusuafo na oka kire o me say okwa die ni no ono maame wo ho nti enne ye ni abusua ni nyina enhia na betu wonu mutu na kire ye nse de wo ka no waje atumi say akola na ye oba ye ni ha obia na afi no ko han dan de mom wo so on de waje but ade homa okay eduru ha ba bia ese so okono obekọ sabe asemu ni fia wankasa mempre wo hon twetwe asem e ma ne mafie ye nyina ye mema ni bi be ma bi afom me wo ye minu aba metufo se wukunu hawo e fa ne ma asem ho se wono akwa ne ma asem e na wakwa wo a e ho pressure nya wo pressure minu aba ma nye nto ho so enti wabae enkose wakoma se wukunu fonda ho
woni oba bi akwa wunti wona wo kwa akoyi oba ne fon akwa akoko ama ukunu no sa adwuma no minu ama nom eye ma mo nye se pressure ne ba ma ne nko ono a be ma ne so ono a na akofa ne haw no eye ono a haw men ko frɛ wukunu mpna na wanhwe ya wo benya ya de afon aye kete enti sa wura sabe utumi yi wukunu mpna wone na wontafo noma ewo wukunu phone so e na wo frɛ ya eni afie pressure be na enkoso enti sa pressure no ene obi beka se enam so ma wukunu no fa so di nya stroke no a e de na mini aba wo so beka yenhwe ye wo sa de we hopa e man kanka no munhwe ye e mema no ya mun susu nya mensem hwe nokra me se wo se oya bema nya wo si wo bo sa wo be fampna wo mpna ya wo mpna wasi wo bo sa wo be fa wo yire chi a eye wo wakokoduro ene de wo kɔ enya wo yire bi a wo tifie eye wo mom wakokoduro enti sa wo kɔfa wo hawba wa age tai wa age mene na hunu kwan a wo be fa so a wo be solve hwɛ wakɔfo obi ba ewo wo yire chi na wo ne na nyem na wu dwane ono mu atwika ene mu a moye observations no wo hwɛ ka ne mirror ni mu a ya trentre ye bi agu ho ye say the object you see is closer than something kire say wo hwɛ ka ya hwehwɛ ni mu na wo hunu se ka bi di wachi na mom ewa akire dwere say ta wo na hopɛ wa hwɛ ye na utisi mu a ebebɔ ebesɛ wo ka no saa na haw etie enti krachi wa ya ho se obedwane hawo a ene wa hwɛ ye kumase ya na abetuo ye nya de saa wo obi antum abufi eye na de na ye fra wa ye fra wi kura no nka ye men stock bema to bema ene bema nkasa te se bema ha ene bema nkasa te se bema tumrika ko empanyifo miaminie mo adama ebisi owura ni dimrika ba de ono akura ba ba ye o se nana Krobea wa akura mitie o wada roma we de mi ana me ye me mensem o mi fie akura wada ma beduru wani mi matwa so case solve nana mi amaji atum ba de kura meko na matumi de aye de seseme ye ententem eno ne men stock na someone be free last week Tuesday say Wednesday didi mu asa ba beduru ne Tuesday na watwemu a na wote ho say ye mensem mu fie a de na wo expect tena ho twa ye tena ho na twa ye ye nya de sa tena ho na twa ye wate ye nya de sa ena wiei Osipes Enterprise wa wutie me na wutie me no tie me na tie me yie se sebe agora aba eno ne edi efeni aba eno a na yeka ema nipa geso se ye yi amene wo ka se obesi krom wo ho pampan ebetumi apam nipa ana ebetwe nipa aben yeah sa wo ye bema sebe ma ho senti hiaw anyanyam bia spray bay perfume bay e na wodi go ho ya ye ka age we die o ye tofu nya tofu bia ne tofu make us kura no perfume na we use no e ma ne hyada nya tofu nsi what ya se enti ma ne mema mu tie me emre wa ne nkokora se mo perfume sa ye very original ye very classic egu ho a upia wetwam no okono na obi abusa dabre jataba betwam ha chese wo ho pampa na aka akire ho enti na me kanfo Osipes Enterprise ediama o na awie sese wo ba ha ye wo perfumes assorto ye wo Asad ye wo Polo ye wo Club de Nuit bebre perfumes no hwe Metlot ene dodo na perfumes de wa obetumi abodi bia no oba Osipes Enterprise ye to bi ha ena ye wo slippers de shawa ye hu a ye say yes akoi wa kire se wo ya asomesi ampa what ya say wa appearance ne kura kire what ya say ye wo Adidas de ye wo Hermes de ye wo Versace de ye wo Nike de ye wo Gucci de ene dodo na enti sa wo perfumes ene slippers eye kama na we use ya wa utumi use ade pa ne bo da form
ɛyɛ adepa ne boɔ ne da form ɛna wa use a ɛyɛ Ocipes Enterprise ɛna American form mesrɛ yɛ perfumes ne yɛ slippers yi upe bi atu atɔ abra ɛna sɛ wo pɛ ne nkronkron so na watɔ akɔ use a mana moto na bra ye wo kuma se heya kejetia Dubai heya ohun baabi a kejetia police station ne wo no ne nkyɛn pɛ ɛna Ocipes Enterprise ye wo de ye number nie je freyen wate na ye ne won kasa number ne ye 0249 23 8370 0249 23 8370 ɛna 0502 52 0624 0502 52 0624 offer sa homa we ya Ocipes Enterprise out of nioma ho omo ye heavy nioma ho pa nioma I'm telling you nioma ho wo de wa hyedabra behwe wani so ade ubenya nioma papa wo de so da form yeah go for nioma Ocipes for there we a very good afternoon to you mo ye heavy ate wo de onya duru kajetia na aka so police station na hwa ubehu Ocipes Enterprise omo number nso kra na media ma no awie na nabi wa ha na nabi akwa ya na ho te say nakopanto okay ya de nyame ase na wie na ya benada ye ne wasa de ahia bio ewa afidie yi so na nabi go herbal mixture ene na nabi go herbal capsules ho nsem ene ho adanse ye de eye bibre onomo na enemu yade nti wawo wo mpane bia no nura achinchini a na enkosi aga no ena wiei adansia na wo no mu die enani de di kan na metio na mete na nabi go mixture no ene capsules nenka me nso matia na ase maso nura hwe nti ase ama me hu nhyada nyama yi tutu yengidiem na gugu sunsuo na yenhunu se waduro no na ye papa nana you na meda wasna machi ya watifu atifu na nabi said na Krobea kano na nabi go heba mixture infection dura ye dia ba agine humi na ankasa ewo Asante mamu ni Ghana mamu hasei se wonya enemu yade wonya enemu yade pa etete wo wawo mpane abre wako abre na enko no wo saafo no di timi na adruwe obie no wan adruwe akase naname no adru no mehu hweda obi obanu bia na eyempai bone aseda na ofre edema ti aka ne se ya sana meka no because obie no ho ada bia me se obie no a odene sa be kire naja kura wote ase obi ase na adruye na mu a kwa akoto no na boze no manu we na so adruwe die edemfua ti na bi no ye adronsuo ye de ne top ye di nsuo no ye wotopa ye ka ho ye wotopa ye ya wote ano a topa ye ne ka ho ya wo de topa ye no wi mienu ana de fansuo no bi gu anum ne fa me mienu anopa mienu anyum mienu anopa oni oba na be ma oni ni dimpam gro de mo no maduro na mo hwa de wankasa bo hu se aduro ewo ho aduro ho na aduro gwa ho de de se wonni ya de anu wu nya wo na o ya de anu aduro ana wo se o ya de ni aduro obi di ne dia kompai bo afede no was wonim se honhom na e ha no because wonim aduru wonim was week waji aduru 8 million week bia waji aduru 8 million e ka wabo okoto aduru no was na bi menum aduru no ba kompo no hu se aduru no be boa me na aduru so ne bo nya din wonam se nye ade a ne bo den ko na ye timi siro atifo be di number no e mamo the number di ana hu hia de bia me ka me se unya number frɛ ne busa aduro no ba bia wo ase hana me wo hana na nabi menya bi wo na me nkyerɛw de kon mo aduro bi ne hwɛ ade ti na nabi mi number ne 0549 99 92 53 0549 9253 so ba pampa bone aba wa himfie be ma akarisika be warwo nanso so nani entimi nka ho nani ntimi nye ho no wo sa didi abonten me se numa duro ni bi na wankasa obi abeka se waje fe hukunu
me say wo ka setena ase wo betena ase because of say kraman efia kasa na say enamum no da bia nkrama wo ho timisire oba wo hemfie de ba ho ehian de be ma bie no wa ya wo pe kwankase no hwe no kura kasa kwankase ne de ko oseyim de kwan hia no eno de kwankwam timisire wo bo kuna boso ne enkure bi ko no maduro we bi na se wukunu ene ne kosia waje me se waje ye wo hwimre obeje ubodu dua ko obekwa madua na nya no ene wa be ubesa yekuna ka ne kura kire ntu oba ntrama obi nko no maduro bi meje wukunu timisro aduro na ye ka mo asem na bi no buru heba shop pharmacy bi ebewu bia no wem o do so open na bi go heba mixer ni bi wan kasa wo no no ma na bonze yes obi a stroke aka wato ho pa aduro bi a wo no wutie mi a se stroke ayewa wutie ma aduro bi a wo nom no enja aduro no nom nanum we ni bi kan ho na hwe ade okay nanum na bi ni bi kan ho na hwe ade se ebe peja wo ntem kra ebe peja wo entimi sraw aduro ni di ni na bi go heba mixture ye ton wo heba shop bia ne drugstores ni nyinam ubowuam a oso pene na bi utia no a topa ne hye ho wanka safa topa ye no yimienu ye fa nsuo no nom anopatu anwumre tu wono hu kani mesraw onu maduro na aduane a wubje adi ay milk eni kusua okay kusua na milk enyema wo bia wonya infection okay emwa esa aduro benom dodo ansa na mwa anokra no wonom na wo zanya na wo mo cause emwa na aduane a wo mudi a wo ye den pa ne sa aduane mienu wei timisro ja nom anaje jadie nanu maduro no ho to wi a opekura memene kusua crate yes entimisra onu maduro na no agya kusua ene mokdi infection no egu ahodo obi wa ne de epinsuo be ma bi wo ha epinsuo obi on de agya ne nsansa obi wo so agya na ho hene obi wo so agya ne sisiya de kotodwo wachi dompe de bia de ba bi ye ne ya safo ne bi tie mi a hwehwe aduro efe na bi no nom na abesore good obesore se wurechire enye wadwe se obi na atoadu sisi ni kotodwo ne obi na atoadu enya dutuo eye mwa no ene edidi wurawura odompenimu saa ohwe ya ebe hawo bema be mwa dwonso pio bema bu oso a wokogina aya babie dwonso a wono nko gosro no afi ne se eye ne ya emu hyehye no safo ni nyina mo de mo semenum na nabi ne bi wankasa obozu onyankopon yodo saje na nabi na ba na me de me se me nkasa enche wa afidie so aduro beje wa eye atrema be kasa kakra bi na ofa me namba na afre na akoto aduro no a eno ne eye today number no me say 0549 99 92 53 0549 99 92 53 na was na zem me bab na me ka se obi se wano maduro no wo de tuti infection white nanso so no kompo no ko ipa mi no so afre me se wo mo de no mo sha se no mu se ekofom ensesan ya bam wow timi sro se kompo je o minimu a mi de na minim se esao na mo a mo no me ye no hwede akoya manipa no enti asema professor na eka professor akofo kaye eye no kwasem wasi maduro na ho ne ekita no yade a ya mete no se esa no mi ankasa mi nim se aduro no sane so yade bebre wow yade bebre wasi hwe wo de infection na ade atoso enya infection kwa na yade aduro no sa wow na abeti sim bebre eye no kwasem so eni sema mete no anodin powerful slow aduro no edini na nabi bebo bia ya minim se bi wo no kakra bia kakra no na wakoho na za atufuo enkoho enkope bintu ukọ PFA o Waterfuni Road PFA pharmacy ukọ hwa obenya bi ukọ Apidank Heba obenya bi ukọ Misty Heba obenya bi Korenak Heba obenya bi Dani Heba obenya bi Hapme wo asafo hoso obenya bi wo Fred Mens obenya bi wo bekwai ukọ Fojo Heba Fojo stores wo bekwai Krodio no nyina ukọ hwa so penana bi wo Bogo so ukọ Unique Heba obenya bi wo entonso aboa so Simple Pharmacy hoso bi wo Adum Promise Heba ebi wo nom Kase Great Amsap ukọ hwa ebi wo nom entonso White House anase China House hoso ukọ hwa ebi wo Bremai UGC Asabre Junction obi wo kwada so Pokan Junction abuakwa O6
abua kwa pure leaf heba wo nyina ben police station no ho nyina akọ a obenya bi wo ho Arms heba wo Abropo junction efie na ne angel FM esanso no ha nsa fie fo no ncha ho na Arms heba wo top amazing or waterful methodist asonda no ho also ko ho abenya bi ejuso ampaba me come for your healing heba also ko ho abenya bi adusa mami adusa boy filling station o Bakro junction no ho ano also so wo ko ho mami adusa heba clinic wo ko ho abenya bi ho so for light na tet heba Swami Casablanca pharmacy Chronom Big Brother also be police station no any police station in Chango heba na wo esanso ni nyina bia uroma ubenya bi honom Tech Junction Juruponia pharmacy anaze Juruponia nanimu hwa sister biton school bags efe na akua hoso ko hwa ubenya na bi enupa ni bi atom ode no kwada so hemfie no hwa ni mu hwa hoso ko hwa ubenya bi e wo honom apiadu sombo heba won community center no edi ehwa ni mu abuabu station 31st market dana yesia ya hyehye ne hwehwe no dana chi hwa okwa so hwehwe gramatu onso to bi wo honom hato su Monaco Junction KNG heba hoso ebi wo ho ena abuabu number 2 Tofik Masalachi ni nche hwa hoso so ubenya bi wo honom na ahojo adehye FM ni Kumasi FM Atenga Junction hwa hoso so ukọ benya bi wo ho korongufo monko living home korongo living home o police station no achi hwa living home heba obuase smart heba ukọ ubenya bi wo ho kodeyefo monko imboost heba ubenya bi wo ho and Tech Junction KAK pharmacy was ukwa na bi no abuso good etimi sira o message de number that from mam na masore famaye number is 0549 99 92 53 0549 92 53 Nyankopon Nshirao pa arofo nanabi de obeka no akan onua wutie de aka eye wanamwo a ubetuo na wakwa akopɛ aduro ni bi na woto na wobobo a ebeboa wo amanipadua no agina awiai abapa mofo a very good afternoon to you wutie mi akwanya no aba ma wo ne se obekɔ Google Play Store na App Store na wako download the app no o download wie na se uwura mu a abapa mo app asem na make download na uwura mu na ha na ye the Ghana's biggest app a se uwura mu a ade biara ehia wo nipa da sedi no wo benya ato e de free ha enioma ye use wo ye dem de use light phone na ye to bi fan laptops ahodo condition kitchen nioma nyina bi wa abapa mo ha ena entade a yehye de ye di nua na aye abapa portable washing machine kura na ye 399 Ghana cedis umpe we na apede enti download the app no me ni dwa ena uni phone ade be download the app ne de aye number 059 338 6133 ena 059 339 1848 unya fresh number we ya abapamofo ebeje so na wiai udi the cosmos wo airport runabout gas filling station ho woni bio kwadwo ene abronoma na wiai mo biebie mu pa ya mutie yen wo ho Nyankopon Nshira mo afi Mary Cruz osina na de na wo ka no eye objects in the mirror are closer than they appear. Yeah, that's it. Sa na hawa nso te. O de obedwe sa o hwe mirror ni mu hawo ni wa akiri taro na ho wan hwe ye do beko. Na wi me se ka na me de akyerew. Se o ye bema na utie me a emema duru a eye very organic biaba edwaso mprimprin. Na se duru ameka ho asem de akyerewi eye asasu herbal center ene de aba eye organic eye ye ni ankase ya bibiduro na ye mema duro se wo ye bema na wutie me na sabre wo mensem wo fom eni o man koyie obi ohonom a okohia match bi a chese wakono no num no bi ne nioma bi ansa ehu hia se kubi herbal powder aba
saa kubi herbal powder ameka ho asemi eye mamaduro sɛ woyɛ bɛma na wotie me na wonya ukube nsuo eye powder wo bɛsɛbi agu kube nsuo ni mu wo de kafra nanom wonya nsuo hie bi wo de sabigum na kafra nanom wonya ukoko bi wo de sabigum na kafra nanom na wo kosia match bi a waaga sa bɛka sɛ yes ana ya Krobea Asante kan kyerɛ sɛ enioma bi a adane akwansidie ntinam so ama wayɛ mmerɛ no ebe clear free ho yeah ebe ma energy ahoden no ewo mpam ama wa hunu what you say so wonu nom kubi herbal powder yi wo de fraka no na ma ma energy sabe kro na mu no ma stamina so what you say esa boa ma mogye di afurusane ye wo ni padua ni mu yeah esa tumi kra sa ma odaka ho umpe we na apede kubi herbal powder ene eduro yi ni din na duro we ya meka afa na abadwa so anwanwade ba ye nche ye ebo ewa Asante mamuo no enya asem ketwa enti se wo pedi ato a je number we asasu herbal center for a wodom na de sa kubi herbal powder ya bai odom number ni eje na wo de frɛ na baby a wo bia no omoma wo nsanka bi wate number ne ye 0244 16 6602 0244 16 6602 and 0243 50 5775 0243 50 5775 na sasu herbal center na ankasa nso no se wo yo bia yade bia betie draw ya wo ya ho hwe enye ya papa no owaduru se yesi kire yade eye namu yade bi no atepa de wo ko enko no wo de ne yakokram cancer ment na homa ni nko ana prostate mu haw na wanya se wanya kidney problem ana hernia na hawa asasu herbal center papa no waduru pa tafo formas station no echi ho obefre no na ne papa ne dinkita ho why na bibia nso aye kama enso de amaw ena wiei adofo akwasibuache krofrum akwasibuache eya kwa me fatre na mpacha me dase ma yenche tifo nyina titufitafo ya mo ya kira yam chioma pa good na mesre mpanifo na omo bebi omo bunu nka mbema me kwan nka me bi aka ho se uni panyina dwi na nka meka se uni panyini pa momu a na nka dwi no se bi Asem Beba Dabi oyi enye obi ani mguase ana se bi ebe siri obi na ebe twetwe obi ntia Asem Beba Dabi wo ho na mbum pepepe yontia ntia abo bi efe no tachi afro ben asem to ni fia wa huru kantia efe santuro fia no ma asemasi ya fra koda akora na kan nyoma bia enye nyina de akire ya fra panyini minimo bia ne ba asem dempo a odika pa ache wansa ne ba de edo odika pa ache wansa ansa na asem no kra watie enye kwasibu ache maame o meje minimi ba no number nti afutupo be na odi makwasibu ache asem ampese me bisa no okay asem afutupo be na odi makwasibu ache okotwe mpran na wudi obi o asem ne bae na asem na beto wanim na e bae senke ba kan ke be ba abaye okaza nsem o se aboba ha prensa sunie nti se ka bibibone a nka obae na yete se yenu abi na na ka obae na obi papa bi obae na na kana siso da bi ya fro se bi wanya se papa bi anka wo se di atem me maybe school nti me ko ye dwuma piska ko to books aboma enye sa asebu na me di akira ba wo tekefe ntafo no ye memema ntafo no ye memema anajeta ba ma omo de amun kan ma no on ye omo boda pese enye omo gigia enye nti se we ka bibi kira ba ye o me ma bi school nti wo ka ho yeah won ka ho kwa wo dadwe nya dadwe me ma bi school me papa bi me ma bi ma wo mo a me hwe mo da atia bi school a me ko ye gban kotobu sa ko mo ma wo say we mu sa na o kan yo sa na o pa kire yes indirectly yeah na me ni mo ba bi a odini tuma bu ni yem tiny kunati kwa papa so enya oba wa frefrent okwa
say my flow me kunu nya stroke enti wo dia o man be di we mo me motofo no kwa bo no kamo de ya so enum ni de bia o manyini utimi su ko so do mo kwa kwasa ba na we mu so e se oba ya ba se me sere se wo se akola na nya oba ba en kwere kwere die ni wo kwora se nya wo dia ka wa bo no unja wo ka wa bo no wo betua wo ka afi na wo di nna kire se me am kwa koto mu di ben o koto do fan wa se nko oba bo kwa nka se me ye bo ko ma no hwe memma fo sua de o sabi o to pano na nya manum na de ni show ubu mu jenjen ya wo show ba kese no na nya sabi masum na de ni begu ka se ye wo bia wo be tweso aba ye wo gu eno na wo betwa good nti sa asem ba sabi pa asem po bi ka na ka ba ye na we de misro mi kro koto dwemo misro mia o na so na we de ahwo kire na aba ye hu kwan pa ye be fa so aba ye me ho beto no na no muti uti ofie se nya Otec for de be ka wa se ba ma ho ana me ka no me nya mi guso ra me ka nya Otec for de be ka ma se mama na ho na be ka na se mama no ya wo ye no se de ai okra ne abo no tu kwan ko ba no se o ba na ye bo me ni di na ko ja no ho no na me ba no mo bo okay me da si broja na me da si Dr. Fokrio Herbal Clinic, for your information, wadama wa wutie, kindly take note. Free screening no eguso koso, and then the second day. Inti sa won ko ya o ya ho. Papa no we yine num ene esi ho, e de yes free screening. E wona so ye wo pechi no ma wan, obo ase kwan so. Dr. Fokrio Herbal Clinic. Wo checke o prostate no. O blood pressure, o sugar level, hepatitis, stroke no, de ekofa ba ye nsemu time na wato no, de na de aba. Honhuma wade da so de na de aba. O mre wo mpam no de na de aba. Na wonsia no mfama wate. E wo Fokrio Herbal Clinic. Dr. Fokrio Herbal Clinic. Wadaroma frisa nra no hya ase busumi de toso num ne beba wieye anopa no wotwe da biara da intifa ho jimbi bibi ni ano afre Dr. Fokrio was 0242 442166 0242 442166 ewi onyame wo ho heba afo omo nso na de basa heba ointment no aba sa ointment yi na so nya bi now your bad time afasra kwada no akwada ne ho beye den pa yeah I'm telling you akwada ne ho beye den asabra nka no mposi mu na asra monye no pampers mu ruashe senka no ahohye nka akwada no basa heba ointment wo panyini wo de sra wutumi dakama yaw bi e wo ni paduam bia beko o say yes se ni padua na ebeko kaka jaje o nan ne o nsamo yura boso ebeko honam kankan bi wo so ani nyina beko dantemu apropro entumi nyina basa heba ointment eduro ne ye na ne basa heba capsules den so wo ho emema amaye mrempam wi infections ye tete wo cholesterol ye wo soro oba bema koko ye pai ni o ma huhunu nya de pa wo nsebu bonye bu nse nye uyafunu yade kan ho na fie jadum wadaroma pe basa heba capsules no bi na nonom da bi etu no bi akwa abenya bi Dr. Basa ne number ne ye 0244 267725 0244 267725 obo akra monitor akra unse ewiase a yewe se wo ho na se wo unim kasada eye pa mesi me yonku bi otimi heda su wo ba anim was wadamfo inani ade pa so oduru ma animu a was hwe minim ni ntira me yesa awura mi hu ni se wo obi a obeye den bi asa wo ne kasa ya efri se obi koye bi se ya wabodua wakum nipa nan mienu nso so no omo so disu a wo moko na nye se ya bia sei pepepe o ono de wa ma odua wa anya wo hwe wo se me de me o ko Otec FM ya frew wo hu se wa fo de wo se wo ya ne se otumrika na aba office enye oba yi ho oba yi o kase yie efri se wa krokro wa mfi wo de aba ha wi afa no hu se ubu no bra Otec ni en ka asem no that's all enu ni o eni se so wanti manya obi a wafo akofie no nke muaya a wode ma ye ni enye Otec na be kan asem na nyanya frɛ wa akɔ ho no
na ni mo asem kan ke traba ha empani se ensu a enya patafo ne tware kwan mfiti ase na awure ko no akọ kan se ya enko be twa kwan aba ha na abedu heavy afa de obeyi din no a ehunu awo e ma awọ ko ho na firim ana uyi firim a enye ye efiri se ahanom ene ba ya ebo hu na mema muntie sa woni oba ekoda na won pese obewo a bo ho ban won pese obanyima hye wa ma menka ne saa won pese obanyima hye wa bo ho ban eduru ho na wa bo ho ban anka die na odi yanka unsuro fise oni mutirim fita se nyinse we die enyame ya ebi wo ho nso abo ho ban na enye de anye na wa ye ready se ban so a obeje se maka se ba se ye bodin no a ye sign the first no evidence ni eni ba bia o se ma ko to be ma wo ho ene ma ko de se be ma butu no so eno ni se ye nka hwe ebi wo na wo points pan ka be gina so na nso da bi is cost na enehia ka kire de se ya wada ye hia na ofia ha se wa ma ene enye ni fia da aha ya ne ya wada na ya wada no ayi bi aba em se ye nyanka nkire o ya wada no ayi bi aba nti ani tukofia da no mame tukofia da nti ko from akwasi buache wo de mpaboa fosu mpaboa ho adwuma na wo ye wo ne ye ka wasem achia na nso emu ye tutumirika na nyamboa fiada no papa yin wa o ma me ho hia ye o ma me se be wo to pan ne onyina onka ho wo yire nka ho wa na onya akokodo so wo ye ne so be sen wiem ene wa wiem ame achi wo bra ne ye hwe ne nka enye saade a ene etuo no a edo beba awra ko okro no ya man this last chance fiada opa obetumi aba opa manemma wa ma yesese ye na ye no ye beye ate acho yo na me dase pia opo inshra amen adofo menza monsoma se na ya Bolivia